se menko 87.9 na mse wonko sei na madam fo no ne to no wase kokwaja na nipa ne se monko ba bia o se wase me se menko emprensa ni nyina wase wonko na me koye na sofo no na me friend obe na me se woto ono mo wase wo ma no wase sa na me se no wase na wo me pa acho udi enya abotre na asoli police fo ni asojafo ewom eti wase wo ma udi ejai ma de enche moso emani hu se wati bibi se ya na bibi se yesi ne anajo ni nyame ani no kware ni ma na na ade echi no sole no ko na adwuma na mso mfa me ba na mko police station so for no kra man kan kire no ela mko ye case enti mko ye case no ma mo so for na manne na o ma me form say medical form say banko hospital ena me de koye de me ba na koye ne ye ne lab eye bibia ye lab ye bibia wie me tuetue ameka bia na mbae me ba ansa na mkwaka che sofo ne say makwa report no wasia okay ne mi nyama police for ti ade chi ya wada no osole no koye na ye ntam ye nye fan bia sa nti na onkasa me ho me so me nkasa no to sole na okoye na msumidwale na mko police station me ne me ba no me koye no mbisa me se nze se omoko china ombehu no we na me so wase wo ko aboso okan akwa niema ansa na wo ba na o mo se na mentete na me hu se wa ba me mabo mama ne ti me ma me ba no ekọ shop okodi ntenta na ofre me se ma wo wa ha wo ba na me see you na mfa police for na yekọ na yekwachi na yeche na ya wada to dem ya wada fiada ne nkrofo ogu so pa me chewa me simenti ase me menda kwasiada na aha enadwo arade dia cheyen September ebobo so many de toso and 9 afimpino ene aduonomiensa emom ena so yatena se yede akoma wonsam enam akoma 87.9 Onua TV Rabi 1 TV or Sacrum TV Papa B TV so ya yede ebeso mo Facebook yede mu live akoma 87.9 FM YouTube akoma FM 879 Information Centers na doso papa pani titru ani adepa Information Center adihye wokotwi sabre wono ehwe pa ya enyasmehwam ewo afesukra eno danchane a na chese na nabebra Information Center wone e wo komo boduma se wo munyina ehwe adwumadie yi enkrofo ma so OPD Radio Ghana ewo UK Big Love Radio ewo Spain Ghana Radio ewo London wonoma biem ema wone e wo enkrofo ma so nyina da sabre wo bi agira brane ya wo hwe akoma mu nsam dwumadie akoma golden ladies ya chiachiamom akoma mu nsam fan club for ya chiachiamom afei atonsu adwom empaboa fom ne adwadefo ni nyina enchiakase ena yede ema momidin ade ama Serwaa Sarpong yansa ne so samehwe kire keke ena de ama Marcos nyame adom Marcos awo eti ahumugiemo ena wo wonko ba bia BBNC asembia mai dwumadie nyinada edasoa esi Mama Kos ne naso na emomo awo ena ama wogina home eni charibi wono ankasa beba na dwumadie no aba abetoa so ntimprempre de madama musom kakra sa ema ya midinde ama Serwaa Sarpong na nakuya koko ewa haseye obapa akoso esikapa ewa ha Evangelist Samuel Mensa ena fe Ishmael Haywood wono any producer Pastor Julius eso eka ho anana ya any belucha dama Facebook akoma 87.9 ye demwa ye di dwumadie ni nyina ye de eso mo na wotwe atwa mo no ye nuanom asuahufo eba ha sei lake for eba ntene lake for ye chiachia mo na aso firi lake hefa po ne bai pepie ade hu bravo achi asa de okasa wo for me last week nyese na akasa o papa pepie na afri baye boko se bibia boko ene ono na abai okwa wa frauda on frauda etinyasa wo ba ha ya nanka edi nasen na wani bo bravo achi so kwambo achi so adana me ba ha sei no me koy ade etin na me kobunsu na me hu no me hu ni bi hu na te say atmosphere ne te say wo kasa no ho me pa cho de eno no so ankasa ho yo we de ono awa ha
oh ma fine my or ha say die be bisa de ntia wa wo ma na wa na adwene se won hwe kwada no na ansa na no se de tiefo betimi adi nkomo na chirinti no boni so mere kakra bi efama ye na we de na me wakwa ba na me de ama warm up na ansa na baba mu no na wotwi ya sha se ho abehia pa se ye nyina ye tu ye hofo na se futuo de he woda sani sa wo mpa futuo a ene ade ni na be yonam se eno tina panifo ebu be ne se sabio wo hina empa futuo no ena wade entema ajanan ayemu ekobadwam eti etu ye hofo na ye futuo no asofo kan ye ho aye di dwuma na ye futuo ne ye fa e de free Mark chapter 2 Mark nguma no eti mienu eho eno bubuani na yaresa no ewo ye ta kenkan pa na so futuo ben ene ye fa de free mom ya kai se bra Yesu ba asase so no na ogusu a na nwanwade na yaresam na obubuani na yaresa no mepese ne ye fa emu afutuom won se ebra eduro obubuani ni so se ewose wo hunu Yesu no na edom ni doso obi a wabubuo na opeso hu agenkwa na edom adoso na so de na ba ye won mo na etwa ne hu ahia no potoka se mu ye beka se enkofo na omoye connected to bubuani no yesi hia no wo mo paso ade ne fa soro Yesu gusu pritia na tem okoto Yesu anim ena Kristo ka chansa wugidie age wo nkwa ade ne fa de afiri mu wom eto da bra ye bono anipa bia ye de ho abo wo mo ye connections a ye kita no etimi kire ba bia ya bra bono ye de kwa wie eti sabre wa wutie mie pepe mu na hwe nipa ne nam no hweba enti ha wo so ye normal se wo so kra wo hweba aka cho se kwase na hweba etu so da trim wadanfo ne se kwase na hweba eti da utrim oba na ne nam no ade achi wato ne masawuram wono aduane fie mpo ena chese ne maso anya bie de wonfa ne kunu nya hwe wadanfo no eti dia na wusua ade afiri ne hom eti awie sade bubuani no enya nipa wo mutimi connect no ema ne koshi agenkwa no onya na yaresa no e pesa wo hwe mu na hwe wo circle o mo atwa wo ahia no na fei asama ye kan wankasa wafamu afuto eno tipepiafo yensan embra moho abiem medikade etowani mo se sade beya wo mo a ete wasam no enne no beti ase no boni kuma bidienti a wode kwamboache eba fi ha sei dientam de ne ba ye de mene na nyankwara anu enna wade na gu enkwala wada o mu nyina bomi so wo mo amene o mutie kura de bebi ni o mo mu da adwuma mu etiti obi nchen enkwala ifre nse sika ne ma wo mo frɛ me ya na ye ma homete pa mitimi su me nso na me nwo ya ne de na me ye ma ade nkakra na me wo ye no fie ntimi nya adwuma gisa be ma ne bɔ ma ko homa ne me yiso ama nkwada no eto da no nso na nkwada ne frɛ me gisa be ma no me ne netie na enya ne ma no wo mu no ene sende nkwala ne sika me ko na me keka na ye ntokwa me ko na me keka onya asem de bi en ka nkyere me na me nso ma temo nka na me so mo adawro ma me de beba na mori ato de kwanda de amame okay eti nkuranum no a kwamboache Mr. Boache ja wo mo aba oso no eti ana ade ne ba ha sei okay wono wa ha de be ma na yi ne ho ano wonsam no honam se na no ye ne ne bubo bi so ano hye bosa na dwo be ba nti be ma na kwa ba me pa cho kasa kese ma me se bibi aboko de okay emsa da no komo de ye hyase bebre nti me pese be ko ye chi bebre nsam oba ne kan ye no e de na si ya mo ntam te ya akwa wiewie sei Ndam tie de aware de se ko konese niaman tutu ya se mu nyu se bia mo de fa na se be mu bi jan anu ana ma mo ntam te ye okay na adan na mo akwa wade na mo amate mo ho ase wo ba se wa nye hwe wo so ate wo ho ase afa de enkora wo ntam mo be ma udi mo wa wadwen se enkora no hwe wo mo anya se me hwe wo mo ndinka musa nkola nansa se me hwe wo mo a ombeka no kre adano de kan wo ka se musa nkwara na na enso menyi ni se ma mi se nkehwe no ekoyi a pipia kwa watwa pa ansa ne ne tan se no wadi nka twa kwan ne pa wo ba kwa na wotwe ne wase twa kwan no ntina de wankasa wo hai oba ne se wo hwe nkwara no wano ye ne se na me se pa ncho mo mfre nkwara no ade na mo musa wo mu okay ebia na oba ne nchechire mu ode ba ne bia da no se na so wo fomu twaburo okay madam Shasie na sa kire bibia mu na emom no wo be ni point na ono ase so wa ha ne de na wayi ne ho wo yi wo mana dance enti eduru de ade a em se wo se nkura no so etimi ba mu na ye hunu ba bia ye de asem ne be nkwala ne de mo frɛ wo mu a me nsuro sa me ni wo mu a ne te na hwe a me hwe wo mu no nso
Mumunsu ni 87.9 Kumasi. Nti me say enkwala na me na wo no. Enkwala no wo fi ye. Eno adane abo me so. Ena me say o ma nkwala isika, me ka bia sika ne ma. Da bia me ka na ye ntokwa. Ena me say na dem de ba metiefu bia ha tere na adwe say ye wo na se enhwe nkwada. To aso maye. Ye wo na se enhwe nkwada. Na me de ne ba no madawro ma mo say won fa no ho a no akotan de otie. Me say me na nya nkwada enu ena nkwada sikaye no wande wonu say sikaye wo ye ne bia da bia da ye sikaye madam be so bosome na mu tensi de bi mabiem dise mia ne medim ho kokuru ase yesa me de ahwe nkwada no enkwada da dwuma nya na ado mutum me de nkwada to adwuma mu na no pesi kan so ade mu mato duane e de nso no sumi nyamane me ba je sentokwa na me se na de ntokwa ma ko ntine de me nku bi nti etiefu no me ne ya mo me na se saa da wo so ye nkwada na matame ho ase ne mapem ba bi atana ntam de bai okay ye eda no komo no em se ububo bi so a se uhia no na abusuafo no so mo nte ase na so adura chire wo mbete ase mo tena ye woni ne koye empreko ni ade nyina meboa saa komo ni nyina wo bo so empreko ni nyina wa ma eni ade a fu a mo ye eni ade nyina saa komo ni nyina pese wo bo so kama se de be ya ye won nsem bi a ye bebusa no ade afa saa nsem no nti wada ma bo so na ye hu ba bi a ye de enkomo de befa menene tena ye no ena okọ nkran ena obi dom no we konya adamfo bi na adamfo ne man sika so nya empreko teja akoto empreko no de bae mene wa bapanyin ne kwa na me kan de onu a no post ko be ginyura so be wura nkofo fie no ade ginyura sa na de akoma mboa no enti se na o si hwe o mu fa no ten ba ko se o fa e ma akwala ne hu se ni die ni we ni to gbo bi mu ma no afede aboa na wo ya bronya ebesi enkwala ne to bronya tadgo so ni ska na akwala ne se ma eni epreko na mpapa de ma me no wa wontini ma ne beton bi ne de ato atade ahe afede akwala ne kan wo so ni preko madam akwala ni su sanha wa de preko na evidence ma akwala wo de ade acha no a wonu ohuru se ni di ni wo no so oton bi a wo so ni preko ni besi ne wa ma no na wo fae me ni wa yafuo ne ba ye ne ntam ye basa ebulo ni de o man bi body e wo mu ucha ni nyina kokura wa ma me na jametem ba bi ene ye ja wade mto afi nkola nso edidi sika nso fiu wo fi obi a na chese efon no a no pese nweye on pese bi nya tade akura ahe no ada nkoda na bo meso ne nkoda egumi so nkoda anum mienu dadwuma mia na me sika ye ne etete won so se school wo mu ko nkoda wo mu chale ene ye di ko school obi a mpa bo ase asese chale wate ene ye di ko school na na pa so wo hwe wo ba ene bia ba hwan na di chale e ma ne ma etodua ekọ school mu ho enkwala sese miensa na aka mi ho no wo mu mpago ase ya ma wo wa menya dumenti chele no mu di ko school enem mu ni bia ba ho na di chele ekọ school na aso hwe nkwada ka mi ma wo na mi nto bi ma wo mu ko mu di chele bi ko school okay yan sha se emfa mfiri mpanimfo no so ono ane wa hayi wosi bra be ma na epeni na so ba na epeni be ma na epeni e bra be ma ni ko sua glass twa no e chesha ne na tesan ana mo be na wutu ye e de fa won sa ni papa nie akra ne mfia so okosua adwuma e chesha be na de gu akwa mo bo be ma na mane me pa cho akwala no wi school no wokọ nkran wo papa no nso ya na akọ nkran hobi nto wokọ nkran kodi pa sa nti me hwe de ekọ no a pa no wontumi enni da bia ena me fere me sikanes ena de wo ba be sua adwuma ena wo sesa na me se han 87.9 Kumasi enkran na nam nya de be bo akwada no ebedu baby ontimi nso ane ma no enkonkoton ena me kan udi sika ba di sika be sika bi e manager mi sister nso enkana ho ena oye akola no kan no school pifita ento ka se fita no msi fita ye mpon ye ho ada enti me ma ni ntwa grass na ndi se si a no ohunu ye na msi you bi kan mi sisters mi wadamfo obi enti ne me kama kire no wo kan ye se ebo obede nyina ndi ato be me ye ni oso won kana ho me kan ya wo muya me enti mi sister na ebo a me ne bi tu enti da kwa kwala ne se komode no ena ofe no se da won send me wan tribi ena wo se obi a wotonton ne ma na wo pe stika to de no se da bi da na mi stu adwuma ena wo se na hwa na du tu wo se sister ma abna wo se ma abna no mo ano ho a
ko de otu adwuma enti waka saa no na me ba na fra me phone so enti waka na me Kenneth emfira ni biem wo de akomo de wa afra me wo fra me na menya na wo beja adwuma no kwa wagyae enti wo fra me se oni sika no na wono so no oni phone enti me send yes me sister no so no sister enkona na wo ho ne doso enti se me mfira wo se wana Akoma FM 87.9 Kumasi. enti me sister no na ja okwa no amani bi okwa no amani bi na ho de mato ma adwum ti akola no kora no wo mfira no dako enti se si am me ka se ko ne me ba be ma ne yaka na yaka no ne yayi no enkola no me mu wi no minister o mba ha unya bi mu enti unya bi mu no ena da ko me frɛ na Mr. Kenneth say enkola be ko school thousand enkola ntimi say o 20 cedis send ni sim so no mo fa ntoduane ni nko school ena wo se ne ma wa boda amane ena me se do bia enkola ye twa kwai say wo tu ba bia tie no eto aye so okiri bi mu enkola yi ko e bakwa enti nya dia me frɛ no o se ma frɛ no enti me frɛ no ena me se mo nko papa wa dadem sa na e frɛ kuro no nso mo nko dadem amun ko jiska wo mu nguma an mienu ka do mu so mu nkwenti panyini kakara de otoso mu yensa no ena koy madam o koy o sta ba sta enti ana Kenneth no sta me ka sa no so afro papa ne fon so wo se da ne se se nkwara no o yi edan madam pa ti obi ka ti o sa nkwara o yi edan e yatam didie wo se akwara na didi watam enti ye akwara ne ba ye no wo anyi ska ne na me frɛ ne fon so wo se ai ena wo afre Kenneth ya wo ka kan kwasa asem to na oh waka say wo si busta oba no ena me so waka say wo si busta oba na me sa afra me ba no na me se Kenneth na me ka asem ane nkwara no e di asem na aka che wo papa wo so de dunat ena wo se me ma wo me fra na me se da na nkwara wo yi edan ma asem wo me ka yinene ena me se ka no kuro na ma me ne papa de wo didi na tam ne so ne me wa ebe ye ho enti ka no kuro no se ma me ka bibia se de me ka ye ne se da na nkwara no yi edan ena wasi medin atam se kwa meto ne mba ne yaka so aka so ye nkwala ne den to didi natam me ma ne kare gina mama na so obeyi ohu ano wo first one ho asana okay ya no e ene sai asama wo kan oboa ka cha sa akwala no me nhwe akwala no oboa ombusa ne se akwala no ode ne koto adwuma mu no ona se so ode ne koto adwuma no obo me mama ne okay say me was obo wa mane madam obo mama ne last day na mo frame me no mo ka cha o ka cha nse o ka cha mo se adwuma no ho ka na ayi nyina wo ne kotutuae obi a wo ne be matie a wo se one yawo ankwala abom na wo de akwala yakoto adwuma mu a o mbo papa na mane o ka se obo mama ne a madam ntimi ntwa nkontompo eti time be na o te yese o ba be mane akwala ne tama no okọ akra o Medina na nam nseme wa shaman enti o ho an ma frɛ no da eti say akwala no so ane ne ohumi a pepepe enti o ha me frɛ no ki de ne to me papa enti ya msike eti say no say you na da minisko na ma send ni bi ka cho kasagu ade no na ma send ni bi enti o ka se me hwɛ enkwala na se me mo musika ende de true fact enti mo me pɛ ne mayo enti nkyeremo ne se ebetimi a mo musa abema bi a ye bisa no ye nkwara ne be from bat maami nie papa nie momo dia no na fe ya fa so adwuma ne nim dia ye pa eti sa dia wo kan oba ne se ofra wo bo wa mane se opese odi akra ne kwoto adwuma mu e ma ne nua ba e na ye recommendation di animu e no mo pa baabi e di akra ne kwoto mu ye bo wa mane no mu a ne sesenka omo ho a e ko mo ni kan amfa akra na kwoto bibi sensi oboada wan kasa madam ntimi kasa oboa nya se ha ma bedro ntina metwa nkontumpo nya ha se yere ma bedro ntina metwa nkontumpo enti wakase obo mama ne me ka kire ne se omo an ho anko mfa kwala ne ko ye fa ne se oba ne de akwara kwoto ebro de akwara ne kwoto adwuma mu a ode eka bre wo no na mo be na utufa ho se eja eka no ode ka bre me se ka be no ode bre me o se me nhwe nkwala no me mo chop money ana me kire se enke betimi a akwala ne me nansi fo dabi papa dabi me pacho dabi me say dabi usu tie me me say oba pani no ebra wo kosua adwuma no anamon ben na wutu di fa ho eye tie anamon me tu fa no okazo me de ma no e de kosua adwuma mu bibisa na akase emu sankra na akwa ne de bebisa ba so eja se me de no kre de mentimi ntwa nkontompo se akwala no da didi sika de
no frɛ me ama me nti ɔyɛ sɛ na dwuma sika no a de okotu ni trinsa no do agye no ma me ne ka kyerɛ me sɛ ebia wagye kwa me wagye mitaku anase tempo a meboa enti akwala no kra yɛ sɛ this year akwala no yɛ sɛ wɔpɔn nam sike tobo na me yɛ adwuma bi wo ka sɛ wɔpɔn ho sesi a me nye sika ɛnyɛ den ɛmɛfa ɛmɛyiwu mfiri hɔ enti tobo kakra na me nya adwuma no wi na me yɛ na nyame bɔ na yɛ bibia ni ade bɛba na ade ma be hunu master no na ade de wo bia na ade yaka akura obapɛri no adwuma no kase na obɔde ne tum kase na aboy kana ne nneɛma ototo AC15 ɛgya bɔ ati utua mu sɛ 15 no me pacho mu san sɛ dabi yɛsa yɛ nkɔ yɛ ni mɛbusa no question wa yi ano yɛ busa wa yi ano ne yɛ nkɔ madam me pacho mu san sɛ 15 million na o kase na adwuma ne na yi no ɔba ne bɛ ma wo na sɛ akwala ne kɔ wode akwala ne kɔ to adwuma mu a ni fee no adentina ombo be ma na manne o ka kire me se obo me amanne se akola na yi na oboa acha wa mo na manne me pa cha mbo na manne oba isi obo wa manne obo ma manne na kan ti se bi ka mimi ya dwuma didie no ana ka mtimi nkotu akola na fi no na se oba na ni kan fa na nkotuma wanka se agya na ho wa be na no wa ye se wo ya kra ne pepe bi baby ana ko besua adwuma no kra de akra ho pa de na ka me ka se ko besua adwuma na ye tro because ho asetena no mimi ni dai ho ana me ngai da ho enti na baby obetena no na ho de na mintimi enka se akwala no bitime but kumasi ade a na ka menya baby amana tena question emu o sam hwe emu ai ne mai enti no so ka se me de ni bisa o se wo de emfa de oba ne kan nto nche me say senko oba ya ni kan amfa oba na nto adwuma mu a wanka sa wo na ye a wo se photocopy na ko besu adwuma na ko besu adwuma se adwuma na ka akwala ne pe because me ntimi tusu adwuma se akwala ne su adwuma we e be kura ne nye ni favor se na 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 why adwen se wo pese ode ne ko se tama okọ akra no ye se ne nka okọ ba because akra no okọ ye no o ma me na ma ne ko ye nyam na ma akwala ne ko ye hwe wo ko nkra enti no o ma ne ko ye no enti me ye se nka okọ ba na ka den wa besu adwuma e wo kuma ase okay enti na ka akwala na e ba ya kame de nbeto adwuma because me man su adwuma ntime pese me ba bia nso nka se nka won su adwuma ya je atum kama ija de sa na wo se wo ye eti wo utiri mu dada na ebom sa akora ne ba ye a e na ka de ne kotum e na akora na ama e na o ma me abebu ama ne se wo mo di animu anya adwuma bi ama no ye fa ne se oba na ye mfom so se wa ni nka mo ama ne a eja wo na wo ba no no ma me na fa sanche she ni nyina nto ani mu nti no ene ye nya ne sa na se yentimi nya ne sa ma ne because okosua adwuma wo obi nchen enti se ye dane a ho kan de ne se sa dai itua eti wana na ka ekotua sa me na ka metua ka no ena da be na betua se me ka ena me kire se adwuma no temode ne kotu mu ne fi no an kan che minti no but me de me hu de oje ye anu aka was 1005 na 1005 no me pa 1005 no ende dua me ba nya motre so wo ka kire no wo ka kire no kai ne bia na ne refi he fa na wo gina wo ka kire no ba ta me ka kire no woni fi ena me ka me kire no me fra ne ba anim na mbo na mane se Kenneth ye nkran no wontimi ne na ho a emfa mma kokora enti mpese me yede ne to adwuma mu ene wo se kwai no wa mama mu aye bia na me so me pe ma asam denti eda foforo edi be na awotwe no me sa me koi de ko bo ne so eno so wa mama mu aye me gira ne ho saa o mie na no na me me tu fa ne so e na me ba me fi timba me fi na me ka che me sister se de aye ne de just me a enti na da roma enti oye no so o yonko bi a utwa grass no enti wo de me ba na ma no no ne na ye enam se wo ntu esika ne nti so onam na so obi busa na wo te akwara ne ko su adwuma no master na anyi ne sika be me anu nkura onam a wo ka no na e eja bwa chu ne Kenneth yaka me nene nyaka na de ntia me nene nyaka de bana no de na me nene ma me so no ba ne yaka ene sen oba hasin oba ye no ana oye se da enkwala na oyo mu de na me se aden na okasa ana o se o mma me se o man kwala ni sika ana me se Kenneth me ntimi nidi e man kwala ni mu ana enkwala no se omubaka no kra ankwala no hwan na betime ka kire o se me man kwala ni sika mitimi di sika koma akwala no ankwala ni konsuo 5 o mutimi so de 4 crop na wo ye dokono enti ankwala ni so rentem
omo ba me mekọ afuom ntino me disika no omo ba gisika no ahmachi no na ade me dia ma wo omo ba gi ahmachi na me dia ma entina nanka me pepoti pa sesenga gwala no ko de omo ba ya no kre Kristo ni ka be me de papa enkwala no me si wo mu si ya da se da foforo si ya fo mu na metumi enkwada na ba na madam wo so mankwala sika betuma ba sa bosome na wo mu sika na je sa bosome eno che sa wo hwe ba okay say mo friend me no mo friend o ka say bosome me ensa me mankwala ni sika mama mo ba kai sa ma no ye na mayo aja bo acha sa wo pese wo tafre ma adweno ba tme tia no tme tafre ma adweno sa me say wo ba na wo ne yaka ma mi se wo no ba yaka wo ne yaka ana ne nyaka me ne nyaka wo no ba ne kasa me ne nyaka wo ne kasa oba on de mo friend na mo san say omo bedi oba holidays bi wa no mo ye obi engagement bi wo ha and oba ho enti oba 3 days na me di hu na me share no na mesike enti wa ba na enti wo ma me fi ema me chia me ne se ka eyisika se ma nka se nka obaba bagiska ana kwala na ye se da ma ba ho na mama me to ana msinti wa ma me to me enti 3 days na oba ye na wa me to ma da na oba ye na wa me to me fi wo no ade mini ha se what is me wa ha de Akoma FM 87.9 Kumasi. Enti wase menene ya aka na o se akwala menene ya aka na ene say me ba de mintimi ne nya aka na waka asem bi na me ka chen say ti Kenneth me na aka say kire me o ka de asem me pa cha onya botre madam asem o ka kire me ne say enkwala no man say onhwe wo mu na ade twen na obehu no anam say Kenneth me na waka say ba na ka je o say twen na abehu me donya mintimi na sa akwa ne do me wa na obodua I don't know mintimi ntwa kontomponto akwala ne so da me ba no Abusia Akoma 87.9 FM Akoma mo nsem dwumadie eso ne akua chan wo free lake pepie ene ba na wotwe atwa mu no ode ne hukani kwamboache ede ne ba se wode na wonkura num enkura ne hwe no aya ntwensere na eja kwamboache eja wadama ye be ye ne de phone ato ba bi na ya hwe nkomo no so na ya ye yi nam se aha na ya toa so ede afiri ho anti ya hwe nam se enya ne ntre se unua ba na hwe obayo ho oba no ote unua ba ne nchen won kran ho no okay eti eja wonim se oba no ote wo yire pani ana aketo unua pani ana aketo wonim se wo yire keto nchen no ote won pa cha obefa no no na ma unua no wo ho ma bra ne wo ho ana Kenneth nko no to ko no mi bizansa Kenneth no ne ho anete no so ne ma me ma bra sa me no tonton okay etu de akayo no mu na wugusu a wo che woni akra ne yaka na ne nyaka oh me se me ne nyaka ade twa to no ba ne kasa ye da bai oh last week kra no me frɛ we see no say ne phone asent me frɛ oba no ebusan say na Kenneth phone no ayi because me frɛ no enko and was say ade o frɛ no na me say sa na me phone no so on fourth room enti drum me bia o fra ade on sa da na mo frɛ me kra na munyame me say ade twa to no ba ne kasa ye da bai oh ene ne kasa yo man te kra mai bo so me kra mai dabi okay yanko oba ne so oba ne sua de pam no o ne sua de pam no eja me bisa wo akora oba no de fa ne se be ma ne de ne ya mo amane oba no so e oba ne de no oba ne de no sa very day no ode ne ko adwuma mu ode ne ko to adwuma mu abi jan kwanta ode se wa ko de adwuma na no ho no a ode ne ko no abontini me ko me ma me ho enti me ba no mo abo wo ho e wo bi drugstore anim ana mbusa an se na aya kwala ne ye da me ko na me se o kwan ne fa ana se da me ko sua adwuma ana me se wo ko sua adwuma na wo ko sua adwuma wo fitin ya asem ko sua adwuma ana enti me wa se enti wo ko sua adwuma na wa mama na wo se me ma me akaka ho asem no ma ho na kaka wo se bra bi ye friend ko breka wo mu fa no no na kaka ho asem na me se na me a me no wotie no ana me no wotie no aye wo nkwala no adentina se akwala no ko sua adwuma kura na ummo me mama ne ye nyina ye nko master no ho na de ye nko hu o se wa ne wo fa kaka ho asem awi enti wonim de wo ya de akwala no waje no o baba no na ye madance o baba na to asa story nya ye madance ye sem de beto wo ma me anim wonu abena wo ho madance fo nu wo so me hwenya nu hata ko ye ni maka no kora dia me beto na me ma me na de tu na ni me ma me na de ne tu mani me ka bo na mani no wo nyina na sikro mu ho enkwala no wotimi ba
so to me o back I say last Sunday we 2 weeks me so woman me dey go we beto me ho bokwan no o ka no akwala o bai de e frame me na me ne me baba akopani na ana abade ni ba ko ni etwa bro na akwala ne frame say da me niska o me de sikasa ana me say pokua na oba frame me adenti na won frame ntem na mama ko dru afuo mu ho na o frame entiti saade a o de nya botre na wonua na o ha se na wonum number akwasi no wonum number nti wo ba me diska e ba ma no ade o de asende no you see you nti akwala ne opon ya o ko na me diska ne ma no na me say de fako ade fako sende pokua no wasi woni di na wode ko ye no o se wankoto boy na wo ye mobile money no enti me ade akyen na me frɛ wo maami e ka kyerɛ wo sɛ pokuase na di disikasa enti me disika ma obakwasi sika sen 50 cedi me disika ma 30 cedi me disika ma obakwasi sɛ kanokure de kokwaje enokure ni bi wo koye wo de ko sende boy ni waso ankoto enti wo kokwaje na fa sende akwala no na so you obeko me de man ere matumada enti me wo hwa Sunday ena me ba no diska ne brae o de ba ya ana me busa ansade ya o se me koye no me ade ankoto ne mo me de koma me maame se sika na che enti no ade onye na me se sika na che se wo bo bosin akra na o de ko ma no a fa sa sika no ade ko she bosin ni ye de na o ka kire me sa madam ana me ji sika no ni be 1 hour 45 na maami me hu wo oba na kwala nshi wachi nti obeduru ho na maami bi sister be friend sister ebuya na ofre me but near doors na aja kasa ku egu microphone near doors na ye adwuma na obi ita ne da bi na ye kuso ni mu nti ho na ho bai me ba ho nam se ada ide asama ba se kwa ma chehe nam se kwa ma chehe no kwa ma chehe no ene hwan kanukuro ana wasi na wo mo yu ma dance na wo mu bebe bi e pa to nyabo wa se na watu azia so na mamento na o ke sa na dai kanukura ana me se na wo ke pa ko bebe bi na no ana me se na wa wo nkwala no wo de nkwala ba wiase na wo se wuni no wo se ena nhwe wa na asema cha kan no mi do nyame me kaka me fro baaye me se me ntwa kontompo ni Anthony Paso da because me nim babia had me makodi akodi so ana me se o se mini no me se ana de ko maame me pa cho me nya wo maame ho e me di me maame atam because me me kan wo maame Akoma FM 87.9 Kumasi ana ne nsuo bro aso bro ana wo ka bi che me se me ka bi kire papa ne dwada ana wa tem ba ha se dwada no mumusa kwala no sen ni sika no ade anko no sa hankwa mumusa kwala no question no hu se majawa na so wo de bobo adom ni adan ya na opesa wo yira asem no se akora na adwuma sua no yaka be ma ne de na wie oba ne de na me bisa oba ne de no oba na adwuma sua na mo be na wo so tu oba ne de no oba na adwuma sua no se 20 million no me bisa akwala no se hwan na de ko di adwuma na no o se ni wo fa onana ono kra da kwala ne ye onana we na ye na wofa onana obreka eni kodi adwuma na nti wonim de wogie anam se ne tisade a onana obreka ne kodi adwuma na no a ene na atweda wo pepe ho na atweda na ma me date na mutam na biti me enti na atweda wo ho enti oba me ne man ne beko fie man ne so ye madam fo pa nti oba me ne beko fie ni akwatena ase akwala ne fie no a hade ogie no on kan chem na de men ko pebosi na mo tra se ne ko se o mai na make ka se na atwe me akwa no hwe adwuma di sei bo so me nwatwe mu ane ewe okay eti sade me bisa wo ba pani no ase me bisa se oba no so se maame ani nkan afa na nkoto adwuma mu a eno so na ka oba no me ye sen ko beko school time be na na kwa wa so de school so o wie school na ye ne results ne mai enti me kra me bo na mane enti me ba pani no a be ma na wa kan no ye se da poku ya school no ade ontimi nko anam se o da bi munyina mo ka se muntimi nko school a enye because me to aba ma NPP free education abanti se ade munyina mo ko bi yesa o to mfa so se metem fa so ana ye de o ye se wonko enti akola no so no o fi a no otimi de panie
practicals pempam entire ntino na minim say ade oyesa nti ono ana yesa obesua ade pam oba ne ka cho so obesua ade pam obesua ade pam na utu ana mo be ana make sure say manam o metuo ya me yen say oyesa obekokosua ade pam no ena maami de ne ko akwa de ne ko ma papa ne say onkeka akwala ne ho adwuma ma no na wanya papa ne say wanya adamfo bi wo ho a ade oye tailor enti wanka ya de onkeka ho asama ana me yesa bia wo ne be ma wo no ade ntina obi hunu na ekeka ne ho ase na bo a wade ya waje se de mete wase ne de wo kan nyina mpese mete wase but mete wase wo ba bia wo ne maami ntamte na wo ma no madi be sei time a wo ne maami ntamte na wo ma no no manya mfie be sei ye fa se panini ni odi so no manya be sei menene ntamte na panini na wo 18 years I say no manya nyina na ne kwa ne ntam na etesei meni wo ntem ya kama omutimi ba o adura na adwekro omutimi ba me nche ane mo bedi nkomo ba na ya mudi ye didi ya brabo mo nkomo se nkwala modidi ne ade omusi wo modidi o mani di a omutimi gisika ekoto aduane di ede bi wa na adwekro mutimi fira o ka chense ayi pona maba ha na omani di ana anu waso woboa omudidi ya duane kra ni si wo no omani okay na je sana mo ntamo ye me bi sa o sa kire se ase wo nkoma wodi nyina pese kire se ba o manage na esie se o mo abrabo ene o mo da ache a wo eja no you are the last person a bibi e fa o man ho bia woni mo identity sa so ba no de minimum se minimum question am bisa woti ase wose wo no man ntem na eye omo ba wo nchen omo ko omo ba yenim sa ware de ntem ti a enkura de omo gina ntem omo nka ho eti wanka sa ne nkura ne di nkomo ne ade ne wodim se me ba we school na campus wo ko na eso onde oso ompe school wo pa adwuma sua ne ade eti sa nanka wo sa sabio adwen papa no wo nkura ne ho se wo pa se wo de omo da ati ne si ya adenti na ba no nkura na adwuma sua titiru se ya obia nim se nkura ne ko sua adwuma na eso wo tie ya se enkura de be wura mo awie ansa no wate adenti na tisa because 18 years there omo nyina enkura de be wura mo awie no yes e ka wo na obeto na na make sure say maame no say issue no enem eda me ne ntem no ode nkwala na ko ba bia omo mama ne me say adenti na wo so nka obetimi de nkwala na ko ansa na maame no kura make sure say nkwala na ntem a oka so wo kwa adwuma okosu adwuma ma me ka kire ne say ma akwala no okosu adwuma no obo me mama ne se wode akwala ne koto adwuma mu a me se woboa because on say me ana me kire say me ntimi twa nkontompo akwala ne yesa na jabo ache me say adentina sa na mo no wo kura woni nkan tu senkan kura no ne omo ntam ye ena eja wawe ata so awie hinam so so obehwe wo ma e ka wo na obedi nkan akwala no oba ne kura de na mo tuo na ka obesua adwuma no nka me ma ne nkosua no abija nkwanta ho ka ma na kosua no we hin wo kontanse me papa de efie wo ho enti ho de nka no menya dabre ade ama akwala na akotena ho so nsa kamenya dabre ena me say eti adentina sa na mo no wo wani nkan tuo na setem akwala ni bi school no ani na he na maame tam no de ne ko ye edi se na de ne ko to edi madam edi se wo wi school no 87 ni ayikura busuminu de se na mu wa eja boti busuminu de mu wa so ati say eja boti busuminu de mu wa chese wo ye wo nkokwa asa na oba ne di nka de o to ma na wate ada sa wa me pa cho akwala no wo si wo wi school wo wi school eja akwala wi school busuminu wo si wo wi school no ni busuminu ada se ni busuminu busa akwala ni se ni busuminu na wode ne kwato adwuma mu no ni busuminu ma wode kwato na ma me ma ho boa na ede na me ye no busan se na me busuminu mu no ada se me ye ma ho boa na ade ye de na me de akwala na me to so me na kwa brem o ka chem se na brem na kwa brem e wo baby aja baby madam tie busuminu mu ya se me twa me anya wo twa no obi na de mimi ahoma ntu na me mimi ahoma na tu mimi ahoma ntu na asema wo ka no ebi a wo nte de wo ka na se a wo yonko me ma emfra no mo ka de mo o ka me so o mo ntire mo ma de wo ka na sa wo ti ase mimi ahoma ntu na oba banyini na o ka chanse o de ma to adwuma mu sesi afra wo me nchai sesi ai e wo pepe ho wo me nchai sesi a wo pepe ho ade wo baaye o si na duane asa na me si o etutu oburu esi won what did you bra so no
me pacho wade ni so adwuma musa kwala ne se musa kwala ne se wan na de kwala ni kwato adwuma mu musa kwala ne se wan na de ni kwato adwuma mu akura be ya akwala na waka ne nche ne kura ne ba no wana no de ya ka acha wana no de na ono se me baba ko no me mpa aha sa ana wa chiro wa se me man panifo no wan na de ni kwato adwuma mu yanka so we are one and me no man madam o se busumi num e tu ni ko mu chu sa asama wo ka no eja boache ma me sa ma kwan biem na me sa obiem se ene JHS wo ba na wo hwe adwuma so we JHS acha me sori na ya adwuma na me pa cho de me sori ene me soro kwa no tum na ye nto asem no so obano na e owie sasa na JHS no to aso JHS unim kura JHS omo wie na e di ansa na omo wura secondary school mu omo wie JHS na enkura wie JHS a unim na e di 3 months no bia o ma kwa check o ma results okay so ho sa 3 months na da be me bisa sa results ne ba unim na e di ansa na e da be results na da bi anya yima no me say sankra ekwa exams na JHS for no results ne ba wonim na edi ansa na omako school oh at least 2 weeks or 3 weeks thank you na otwemienu wo dia no na otwemienu na pa ho akra na age atum se onko school oba o mpatwan oba obetimi anyinsan dabi me se oba so no so obetimi anyem akra we JHS obetimi anyem eti wote fa kon se busumi num o ani busumi num na ne ma be de ne kwato adwuma na me nim ma ho bo a oba se o kire se oh dabi o enye se me si minim ma ho me se me boa me ho na wo boa me ho ade akwala na ede me boa me na ka wo ya na dodo ase na ade aboa o se me kuadwuma na me ye nti na me wo nyama kakra bi asese na ka me ye nyama be na wo ye de wo kan pese wo chire aburo nti aha na ya aburo kan ya na aburo chire ni bia okay nti na me pe tofo ansa ana wade akwala ne ko ye nti wade akwala ne ko ye eti wan to wan wie dabi what you say eti kam bia ma oyonko mema abeche wo se bia na woni bo onya wade ne ko ye no eti na oyede wo ma man ni kodi ana meche so ma man ni kodi ano no enti man no eba ha ne no eba pepe ho ne no ana me say papa no ka so oba me fa Johnson adam to so ana me ba ho a me de Johnson be to so man ka se bia mu papa ne ka se oba me ho a me se mu de mo frɛ papa no okay ya kwa homa so na oyere keto aka sa oba pa na te sai hello ati sai so boko na nso nyame adom boko wudi ndi sai ata frani abna mankwa ya da se pa na unua pani ani ukunu dada kwa mbwache ewa hase na wa mbia no nyina ne e ka asem ya so bia e kesere ne oba na owa wo nche no ya de no obedi nche yan hya se efiri ho unua ne ba na owa wo nche ne ka wa ho me facho me ba na o me nche no Kenneth oba Kenneth me ba no ni di saba no nche ya me ba oba kra ha so oba de bi pa na senya na bebi ano omode da no na mani ye ena me ka kire me sister say bebi owo no o ma me mani free ho ne mfa no ntu adwuma nti mbi sa Kenneth say adwuma be no pe ena Kenneth say obe ye fita ena me ni fita na adi no ze fita no ena omo pa mo ho no ya na enye fe obetire mu ansa no apon ho ena se ti a ono ti na ye ba panyi na wo fa mpegya no me bua no hwenke to am onti so ko tnansa amua nti on pa dwuma foforo no nye ana plan so obetia glass na nti se glass dia na ni ni obi a oye o cha glass ni bi nti ene me kwa ko hunu na ye na ko shem na na fia na mi timo no na mi se ya ne last born Albert na me pakra na sempa nti me fa o ne Kenneth ni na se me ba nti na plan fia dwuma wo ho ana me ye se ne me ko Albert mo dwuma mu ho na me ko na me ne papa ne ko kasai ena oja ya di akla no ko tu adwuma ya di akla no ko tu adwuma akla no wo mention enti edu maybe ofafo no afre me sister sister enti mi sister na nka se da bi nkala na bi so me do of nti ono na sem de jai mame o wo mention me se ni jai mame madam ya di ni ko tu adwuma mu no ni papa no ka se me wo anka ma bo papa na fi
Sami wo hanu a papa no amene be ko no ni kam ne be ku tete papa ni ye ko shi to the sense on fini nya no wo dani na bonso ni ya adia kele to ko judgment ni ti se ya ko ya no ko judgment ni ti se ya wo enkola ni mo se madam mo ba no wo so be ti ka no the one city asan kola no sa enkola ni to akosa oba bi na oba no pamun kola na kesen kola ni no ko ba na be sa bun kola na kan Akoma ano mi na wo se kola no from what you say na me ni won kan kure enzo sa se o nanti so won kan kure se asem na wo kan no e wo mu ana so de wo ma mi se ya ye mi se so le ho ma ti wo ye dokunu de bi oba bre no sanse bu san wan si ya we ni because of kola ni ti e ti mi go ni sana nka se ne se sika mami mo no se me bo panyin no na se panyin wi a obeti bre so kakra enti mani ja panyin na se mane e mami a na me sha kola no wo me nse mi a na me hye no mi a na me hye ne sa se de ben ya obeti nya pegya kakra because papa no wo no ye ko sini a oni nyansa o ye ko sini a wo papa nya botre na afidikasi so de ya na wada ma ye ma ye kasa ho nte kakra why afidikasi so enti ye ma ye kasa ho bo mi ti tanu so madam I see every body Kenneth, Equator, one country. Obusa means you need to Sabana say, this is Sabana friend design. Obusa is someone I didn't go to a woman or Castle and then go to a woman. Or Castle, Mrs. Sunny, or Castle, Kenneth in the first, and then one come to a woman. Let's anti, the woman be lessons and the women and I made one and tell fair. I want to see your fire, then to Cacribian soul. Cacribian shot. And you say it in Cacribian 20 cents. I mean, not go to a demon. No sense of running flow set of money until you are what can't travel. No. Send them one comes not go to a demon. I didn't question. Well, you miss Sabo, and so when I'll ban them to me, one man up wow. If you doesn't, I will be one of our custom with that. You need to mean Nsem. It's not a million and say, well, me and watching me, and Quabe Boame, so be your bed woman. So, million and some million, yes, I listen to it. Now, Quabe woman to me, one and have me, and to tell us to make a son and castle. Oh, money decided to be dead, no nothing. Because in some be Ubu son or Becano. One ran off a castle, gentlemen, money free with. Now, let them be sacrificed and I'll plan the castle friend. My son, the castle friend, and friend, then castle to them. And si madam, and someone bland coming now, the sea of what? On one mammy, any young, any enough for your comb go for a baby dance here. And mention a million kind of credit. Okay. Now, yes, will be a baby deal, or be a young baby, and then one more seminal. It's me and no me, ma'am. Okay. I dear one year, yes, what okay, yada se pa mi se entremo no e bia firi wa ba na so papa no de sere ya wase e mankura ne mmeram tin kura ne ba frɛ nkura no ye ba frɛ nkura ne pa na wo baba no adwumasua no e cha ammo wo maame amane ama wo maame anka nkyerɛ bank mic no me pa cho me maame de okaso obo me maame na ade ntina oba de dabi ba so mi wo kro ne so mi wo kro ne so mi maame mo mama ne mi maame mo mama ne dabi na ade na me oba me ne wa wo de na kai se bi wanya kakra de ko de akwala na ko to adwuma mkra me wo on na ade o mo mama ne na me maame abra me ne onya aka o so de nka bo mama ne wan fi adanse ko bo maame amane adan ananka me mfi na ka ko bo me maame amane na ka me maame bo ba ta ne banka ntu ko mfre ne kan se me nkire na sa bo maame ka no wan fi o ntimi yeyero I know say wututu aburo na acha me se me de junction wada beto so studio ha kwa mount na ha biem yo na se wututu aburo we yakuani aburo kire me boa saka ne de na atwam eti aburo kire na wututu a part of obuso me nom no wanya atofo na obuso me nwotwe a me tone na me kire se na me mane nkwala ni sika me de mane wo musika me mane wo madidi sika me mane wo musika botre na ene de na me ka kire se sika botre de no kire de me ka se metua ya na ye ntua se akwala me ye se nka opon ne ho a so hu sa tio ana make sure say ko pon ho a eti be na obaka say 40 million no on say last week waka say 40 million ya fa last week in 20 onya mba ha no na enhye won hye te say oh say akwala nde odi nipa kosua adwuma
ho dan ya obetu ni trinsa enti sese de me pebosia na de me kotuma ansa na ka de wapon no etika time ben anka wo pese this year ya anka me yo mu yenu de nyina this year ya me ware chemu say this year me adio sabi bia mike tuma asema ka yonko me ma be frɛ wa ka kire no yaja mo ba kunya yo mami yenkumo mo ba kunya yo tesa wo yenko kwasa no ba ne din ka de nkura no ko tuma wo se ne ya mo mama ne na opa oba bia tena enkura num Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumadie esuni esa de pressure no kosoro de yenko ba doctor the pressure dro ba me ma ne bi akukuduro ni ni half sa doctor doctor fano ho sa doctor fano ho so do ebo me sa le ya duro ne te go dun kwa o da akukuduro de ma obi chem we de misiro doctor wife me da se wife pa doctor o mo aka akukuduro ni bi na menya ne yire so ya banka o efi on de apeche me bo ha efi on de apeche education sintene se dia na se dia se ho ka de ehu se akwa yeso wasa ya le wi akwa no asa ma kesi ka de enya grokra adwuma wo bo de ba doctor se bi bia boko Nyankopon adom achefo no kwasam se de bia me ba me se ye kayo da wutifie ba ka kire wo se obehwe wo yare ma me ade na wontu anamo papa wontu anamo mai ni ehia kese ne se obetu anamo na de aba doctor ba na doctor ba behwe wo ama numpene nkase na ha wo no usisi no ukotodwo na wontu mintini mo no ma me ade na wonfa nyina ameda doctor ba na won sore ma onipadua no ho nto no ede na etete wo ede na mo wani da so wasa ede na ma wo re aho ne ya wohia no pe eye doctor ba ye beboa mo wapomuden sam no asisi na no kwasam se na obi tie me de bia me ka kire wo se wo kasa ne udompe de ma me papa mfa nkoto chacha mo obi mfa nkodi agoro na se wo kona antoa anaso wo koye ne kodi demu a ma me wanhu amane na nse obi ba me ho na asema no de ba ye nyina no so ko ba bi kakra na osi ni kotodwe na ma na ye ne kakra ko na kwabra ne yire ha na we yiri mu na omo twumu ama kotodwe na asabsa biye kwan abeda ho no afi omo wie ya ma mi na ontumi ntia ne na so biemi wo be ye ne de ma me na nse yan so madam fo ba ako o se omo de obi ko ba bi mfikire ba bi o se atama ame se wo kotwen okotwe adie weso wemu afi na asigira ho tatatatatatar no ma yegu fam no ma dane wajina niso na ya wadi se ya wajina niso asunsu wo ko na asunsu wo papa mesra wo baba so ye ya mesra me se ye more professional a udompe no kase no ma me nya fe na obeye niam gu asia nisu amana akwaye nsem bebiri we ukofia uhu asia obi dwane anansa wo mesra ya so odin aka che se wo ya so odin tie Nyankopon asem a ade a obeye bia enye yi nyame de unompe no nkase ni nyina da doctor ba se ye ena Ghana ha ye nhwe san kase ni nompe ni nyina so na wo ya so odin de ko ba bia wow ujejireje enne nipa bebiri obeba no ne kase no wakoba bi ne de adi agoro san be ye wan ya na ya sensene kase no afi wo ye no hwikura enye yi mesrew animanum yi a wutie mi fo ani kire Dr. Banso ye me se akra ye was Pinterest Road 18 Junction Kumasi ye wa Tonsu Agogo Government Hospital nachi e bia wo de ye stroke yare na ache wo upeja won se mpeja upeja won na ye mpeja won na ye utitiriti wo de pem ho a enye ye wo ye wo hwe enye ye wona wo ye dududu wo hu ni a wo ya wo ho mesro ntempa ya wo teminken ya fo ani kire ban ya so ye na titiriti ni dududu na wa ye no ye be mo waduro ni padua no be ye normal te sese ne na wo te no ma me yare na ebo nka ye e ma ne nka wo nto wansa e na wutie mi wo sisi wutini mu entene wona ma na wachi kasa ne namba bi na wuto namba bi na unipadua nso namba bi abaya wo 30 years se ye the 60 years kura gina ho a anu wonyam ne akono kura homo ya asen ne nyina ne se nkasa yare ne sasabro agye wabo so ene wo nsa ne wona nyina ekoakoa wo ye ne hwe yenye yie
wodi akini e de kɔ benkum ni nifa enne wo ye hwe ye nye mesrew babia wodi wani be kira ya Dr. Ban ya so ye na no kwasam se wo ba ne de adu pon no kawa kasa na ne sasabro na wagi nipadua ni disu no sasabro oni kwan se oji wo nipadua diso enti se woma wo ho kwan se wuti ho na wo be ya so de ati asampa ye ka kire wi na se wodi bokɔ akɔ chinchin babia maame wa wujejireje o wujejireje abrante wo se wukoye adwuma edi sika bafie de bia sasabro o bobna o koba papa me serew hwani o hwa asampa ni ye na sasabro ye bobo nkase no so a wote ho se nyame anfafie na stroke de ne ho jim no ka woto ho a ene maame wa wasam wan hwe ye a ye de yuasi no nyina beka ho ba wontumi nsore biem because sasabro na di kanya di nkase ne dam enti so stroke no nya ba pia woto fom a na chese wontumi nsore biem mesre enti na me se ba ye wo kumase atonsu agogo kumase atonsu agogo woro nya faka wo kurom kumase ba bia obefa ka bia wo so wo ba kumase atonsu agogo wo ba dok nkase doctor ho woro nya sifom pe e ma na eto ne ma wo ho no buso obi asa wo ba Dr. Ban obi abekiro mbacho Accra ye was Spintex Road 18 junction wonya do 18 ho a taxi phone na wo ho no obi de hwe atade e hye wom obi mo se Dr. Ban atade na na e hye wom omo ka no ye de stickers nyina bobobom no abusa se me ko Dr. Ban omo abeso wonsa ana omo de obetina ka anu no omo akwakyerew mesre wo mpe we na opeden ya so ye wo physiotherapy wo ho ye physical massage wo ho mesre we can do afa wo ma metena wo ka na wo toyem ma me na bre wo ho na fa no bra na enye massage ma no na enko na bibibie wo hum nipaduanum bia no ebe ye nkunim de ma me wo sign ba ho a ukotu usika na ato atwene ena ebi a kidney yare na ehawo hepatitis na ehawo usisi na ehawo ukotodwe ukọ utwentwa wo ye ho hye enye yi ba bia wudi wani be kire obofo ba akopɛ anyankopɔn de ne ba ye so meboa Ghana man ewo ye nkase ho eye Dr. Ban enti emfa wani nkokire ba bia emfa wakoma man kotumini kan fa nko die ba bia na okɔ ne didi agoro ye beji usika ye be send ye di agoro ye be hawo kweke mesro ebie na hutie me doctor so sabo ana o kidney ho aka enso so yese de wo ko dialysis no buza se esayare ana ensayare Dr. Ban pe na bra ye be mu wa bibiduro nyankopando wo sabo na ho aka no ye be repa ma ni nyina ye kama ene wudi aduane ka wono ana wo fe wudi de ende ka wono ana ye problem be ma ene wudi de na wo bo chese wo hu ni ya wo ye wo eye stomach ulcer ene ye se hawo ulcer yare de mesi wo bie ni ho a obetumi aka se ban mama duro ulcer yare bosome baako ulcer na bi da so wo mesi omra oye tiwidifo Thomas a omra ne ani akinye ebie ni ho obie ni ho mesro ulcer nye yare a da bia ye kotriti na bosome bia akogi ho aduro mesro wonni sa atakite no wantie ba na wo chinchin a asaso odin na wobekum de bia bokwa kogi nuro abenom mesro enya de papa ene wo tie me obi wo ho a yese wakowu nsuo ba nsuo wo ba nsuo bia ni ho a ewo ba nsuo bia ni asase so ewo ba mesro eye awo yemu ensunsanso ne amane na de sa hawo na ba akola na di 4 years ontumi nante ontumi ntenase fa wani kire Dr. Ban ya so ye beboa na ma nante ne bibia aba e bia stroke yare yi bia achew wakadem wonu nuro na ba so nante ne gisa ukuta poma gisa ukuta bibi mu wo hia Dr. Ban pe na betumi aboa ama stroke yare na ase atu ama poma ne nante ne wato atwene ma me wusisi utini mu entene wo ye wo ho hwe enye yie mesro ba bia wudi wani ba kire ya Dr. Ban me number ne 0244 no wa kire 0 no wa kire 8 no wa kire 34 no wa kire 82 wo fra ebeba Dr. Ban ho ono obedi nkomo nkire mu bia wo hia biara no Dr. Ban de ni nyina be ma ama na boa wo e de na etete wo ma me ade na wani da so asa ade na wo yura ahoi ade ba ko pe na wo hia e bia wo ba na asabse wa wo na onam ho a no watwa na nsuo bi firi na no edra na adwo no woda obehu se twere yare na aba no wo ne nan wani da so nyina asa akola no nsai ne ahia na se wodi wani be kire Dr. Ban so ye be boa na me twere yare no nyankopon adom ase atu mesro ade a wo hia pese wodi wani be kire ba mesro unu kunute
asema bi enya asem bia no watwese kan otwe aba no de ba wo so bet no obefa achese bibia ni ho a ote asem ase mesro ne awihia na se wodi wani be kire Dr. Ban so ye be ma na duro ama Nyankopɔn adom adwene mu hawo no ase atu ama na yenkunum de e bia wo de na wutie me ntehye wa yare a ye frɛ na asma mesro de bia me ka kire wo se broni maaye no na bibini ye sa ye yare dada broni maaye no na ye wo yaduro a ye de hwɛ yare dada enti mesro se sa ni da so yi anasa sa yare bi na atowa babia wudi wani be kire Dr. Ban so ye me se Accra ye was Spintex Road 18 Junction Kumase ye wa Tonsu Agogo woda wonya ba ne a wohia ne se wobetu anamo na aka se Dr. Ban me de me yare na bo for waduro ne kame na me ho ntome ma me obi ka kire wo se wo ba ya so ye sika twutwuru de wiase wo wiase enye nokore ba se ne wuso ne wodietie bia no wo ba obenya bi a wo de bokwa kwhye wo ho yare e de na eteti wo ya so ye bia na wo achichichichi na wo ba ye wo wos wo ho a wo ba obenya ba bia ada se wo se ye de to wa obenya ba bia ada me ahwew ama wo pamudin na wie peye o ba ne a wo hia ne se Dr. Ban ya siesie ya so ye bibia ye physical massage bibia wo ho enti mesrew ne a odi wani be kire ye Dr. Ban e bia ne wo de ye diabetes wa hwe yare ya de bia wo kono mu nduro ama wo ye be ma na wo yiri sikuru aba na wo nso wasibi mesrew fo ni kire Dr. Ban ya bebo ama yare na so atu Dr. Sebu yo oba mini oba fefe number no 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 so we have Bahebas Hospital you Kumase Atunsu Ago Government Hospital kese no nachi ana abehwen afa wudu ani kire enkrampatam so a yebu Spintex Road 18 Junction ho ho nso beba benya yarehwe enti mra na ni ye de kasa na bawie ye mesrew fayare a ye kan yanka ya modin de tete wo koda na ni nyina no Dr. Ban de adura ba ya haban ya bibiduro kan brane nsa o yare na yare na tete wo na ebo ka na mfiri wo so na wuwie na wo kɔ a eye dede ne mra ni se ya da ho for ni ati France papa banka se banompe ba me sisi ba me pani me chepeni ade ti ade nyina ebedwane achemfo ba abusia ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no a na yeguso ya yede esomwo no na eja kwamboache na yeguso ya ye ne no kasa na eja se bibia boko na de na kwa bonte na wo kasa wo twa torato so ho me ya papa de na ya wo ya kasa me ya se wo de be mic no me yiri no ketwa no etim ba ka kire me se me hwe mba me yekuhwini papa wo de enfa no to ya papa Jumawura me ya madam no kre papa sakola nti be gina o ka kire nse me yekuhwini me hwe me ba no okay bibia wo nya me nse kafra ensema mu kan die na besie pa se eja wo hwe wo ba ani agade na me pa kire se mon friend kwala se me de nkwala ne number ma wo me ne nkwala ne nkasa ana me ne wo mo eni mo nsia bia mi do nyame pokua ne ka pokua ne ka jense ne samna sam disiano pokua ne ka jense me se wo ma me no papa ho na wo boa ya to de be friend kwala no power specialist Serwaa hospital na nakria papa wo wa ha we yem fa nkwala ne na menti ase adan na wo ma ye nkyire mu sire mu musa nkwala no ana me kire o ebe ha wo ankasa wo de kyerem da bi fa nkwala ne me sha wo ha wo eti wo de kyerem mu se be ya wo ba sori akono ya penifo kwa ka asema di asema na me fa zento kwa akura do okura papa huhu nti dabi so wa na de mi so omusro me anya ntia omusro me ala me nteke akwala no me nteke akwala no wo do wo mu nkyire mu me nteke me ba eja kwa me ma me ka se me nkyire ye nyina no ya ye nkura pen eja boache ye nyina ye nkura pen ye nyina sister ye nyina ya nkura pen yo imagine say me kai yesusa no
waso ma amro papa hana hwe na ugina ntamu ye mpese de pressure bia beto nkora no so eti na fiti last week nyase enim se friend nkora na be yo ye nim adwuma pa sabe ma ko so tena adwai mu no enya nkwa wo case na edi nkaba na adwuma ye nyina so esi ma ko so na so eti adwuma na ye enim adwuma pa na so no ye mpese ye de time beto wo ene o ma no ene ne ma mentam eti na asem bi bo ho no ma wa wonie mehwe me ba me be na kam nim se bia wo bai e ka wo de adanse e ba e bia wo ya me kotwa ye enie na ka kasam ne frenchem ya frankwara wan kasa wo sama kan kra che se enkura ikura mu tin san kura mpo wunya sika nkotwa se se de bia na pese bisa nkura no ya de ne frankwara na ye bisa ya ka twap money asa no kwa de nya ma so ayi mere keto ana sama wo kan ana me se aha empa mechew asam a ye ka no ye nka ne se de ye ka no na yan ka drop money asem kra wo yan ka kwara na adwuma hia dabi adwuma hia no aya point me ka se me pian be no amin pia min pia be no me ka se me pia min pia be anso me de da makoma so se me pia mu be am da be na wo betua e di se ma me yan fa kwara na nkoto adwuma mu a time be na nka wa wo de omo betum Brian na abahale abaye krom wo ne etimene ne betena se na eka adai okodi animu ebo no odi okotu akwala ni trinza do maje ye no onka nche nam kope ne bosia famre de da ne nyina no wonim eka omobo ya fe na woni obi kwa kwatena se ansana papa ne o ma papa ne kodi anu kasagu mike ne mama me o ma papa ne kodi anu nyo wane ne kodi anu na ma mi ne kodi akwala trin ansana anu okay papa ne kodi anu eti be den na be se o ka se 2000 a mi mati mi ahun se 2000 opa onka nyame so nokre no obeka nkonto nokra onka se woni kodi akwala ntiri me ne papa no ande ko ho ene okocha me master no me master ni di ano ansa na me sa beboa me ko fisika no ene akwara ne nyina akọ ana chop money ya odi aye susudua odi aye stick no chop money sense na ade ko 87.9 Kumasi ene 3 days poku ya kwa 3 and nan sakram sende ne o sende ne 50 cedis ana hwan biem ana nkwara na wo ne de ane de dabi omba jomo chop sai umemomu intensity ngura me ensa no dabi ya intensity because sana minini nyina de atete nkwara sana de atete nkwara ngura me ensa no mo de intensity na atete nkwara me ensa omu ko square but omu ponso a omu pon a na so omu nidi omu timpeje ska ekoto biane sanso mo didi dia mi am timi ko fom ko fa diane ekotu by red man kwala ne se monye na mo Akoma FM 87.9 Kumasi okay Abusia Akoma 87.9 FM eso eni Akoma Nsem dwumadie na yeguso ayade eso mo no na Power Specialist Herbal Hospital ese brana woma enuro anu nam yemfatu yade ase mesra wo se wo hweme etie me na kompo ayewo wo pe ba bia bekọ akompo no wo betu ase yemfa se kan ento minimum yebe mo aduro ma kompo ni nyina nan kakra eye Power Specialist Herbal Hospital yade a wo magidi anu nti Ghana ha sei won ma hwe abo won ma ba so hepatitis B titru sei ene afrase nko a na wo mje hu abaso bode afa hepatitis ne seso ahodo on say A B C D N E ni nyina anu adrom wo Power Specialist Herbal Hospital dia ne sabo ene ne mrebo nyina ho aba ha efa nani enchem na wo nro so wo dwa so edo ya herbal malamix ya to malaria se herbatin herbal mixture ne powder immune system support afa jiri herbal mixture bema bomodin apabi na emo pa mema yon enkonkan wa na ni den wutrete ekona ba bomodin se wo sabeka cough care herbal mixture ebeto ewa nyina ase ama won so wade hom afei edo ya herbal tonic de no mato na nse wuntimi ni die bomodin na won sa enka be enro nyina da every Power Specialist Herbal Hospital 0200 383831 0200 3831 bomoden na efre na wono emo apanto yade ahodo nyina ase emfama na wo call Power no moto yade ase ama wono na wudi COVID organic tiger nut powder eya atadwe ya wo mo hata yam ne kama atadwe esomfo so ne eye bebre nuane nure wo mu no
wo benya carbohydrate protein ena fei fat ahodo ni nyina wo benya bisu ewom afa ba no vitamins wo benya A B1 B6 ene ade ni nyina de otadi covi organic tiger nut powder no wo benya bi papa ewo nipaduam na adwuma ebo pa wo nipaduam ene se eboa ama wonya healthy digestive system afei the pressure ni sugar level no ekosoro no ene eboa pa te so kama ede mam ema ne mema atadwe a ye de charge e battery atadwe no amoni ma de charge battery no eno na won ma ye moya ne powder kama ede aba adwa so eno nti wonya ensuo de de no asabi ede afranya sanso akoko ene nsuo nuane ni nyina na wodi bi afraya mo aduane no ensan enye wadrom 0200 777 277 0200 777 277 Home Sweet Cereal Lagoon Mix Tom Brown wa ewo dwa so de wo ba na wo sua didie no ya na wa mane bia de nam sane denti kwada ni je ho papa fiber protein ena fei energy ahodo ni nyina wo mu a eboa ema yenya immune system a eye papa ebusua mu ni nyina wo bia enya bidi a ho ni nro ni fasode e wo so no ebusua ni nyina ebenya bi afei ne titru pa ne se obi a cholesterol edoso e wo nipaduam no eya no di Home Sweet Cereal Lagoon Mix kumase epoku trading kejeti a Dr. Mensa dum PZKO eboa kwa offense otano so ena to su benya bi atom 0546921728 0546921728 3P garlic mixture garlic adro nwanwaso ya ewo edwaso da sani bia empebi na emwan papa panti pressure no so hono wakwa ya sabia na worom se wanya pressure bomodin sa wo de 3P garlic mixture be wadro na we no sade atie no edro bia wonum bia sa ya brofo dro sa ya bibidro betimi de aka ho anom na aboa papa wo ye ba na ofichi kro na nsani ma nkoye aye komsi komstaya bomodin na epebi every P-Work natural baby ato bibidro eni nro biada ubenya bi atom 0244 0248 928824 0248928824 eja boache ye wu ewie sesi a echa bone tofa na yenti ase de enti na ade ne ba ha se na afi ye hwe ye fa asem se nam se ye betwe ma ade acha kura no a baby a wogina ene wogina de enti na ode ne ba ha se de na wo hwehwe me hwe wo ma no pesika na madwuma sika sai okay wadwuma sika na ye sai adwuma sika no na afidie ne man na ye 40 million why de na ye kan adwuma sika no enye ne de na ye sai kan de ye sai 15005 pata okay ana oba no so de ye sai oba ne de ne na adwuma no ene afidie ne de nyina ye 20,000 pata okay ana fa mi ansa na ka che no chop money ni ade no so o je na otwe bia sai ena mi se na otwe bia 100 cedis okay eno kwa de sada no ya no se nye problem ana na ye problem a problem 100 cedis no ma hono man tini on se na me ka se mo network ni mo na me tini because na ba bia na me on se mo kwa na mi ansa na otwe 100 se ya boache ya se wo ma sam na wa mi tiu aha 100 cedis na otwe wo so msai kwa na mi ansa minya unya because me ku adwuma na me ankora miensa enti da bia wo ba mo say da bia me mo 15 cedis enti times mama na otwe say 15 so so benya 15 o times na otwe ne say na otwe ne wo mu na fo na nam se na otwe ne wo mu say se na otwe de ne yeke 7 days 7 times 15 be say kaboma da bi wo na wo you ma chop money onyam na me na be kaboma so na wo ye ka crazy Ona huyu macho mwali. Ona oya calculation. Bacho sana ya calculation. Ngoma nika o. Ma menyame ngoma na. Okay, and I cry sister Ghana. Mebwa, na na sister Ghana. Auntie ya budget. Ya budget. Why? 15. Aya sa week in 100 no ase the boarding. 80 pen 15. Why? And the stamp boys at team so. Etiefo nyina ya dance e da bia 50 ampa wo me ni problem o mu ho kagu mic no enkwala no me ni problem o mu ho ya me ya se me se me yere ketwa ne timi be ka kire se me mi ya fa yere ketwa na me ya because say ade a ebinsi da na ga ne ka kire me because me if you want me call mu aware no na me no mu but o ma me mo de na me no mu nya free but
me ba so mama me nyi na mama me nyi na eja boache enti sa maya ne die na me nyi eja boache mama me so on se nipa wachire empa cho o mu nyina so so ye be ka o ma enti aso ye nya ne aso le wo de no so na wotwe no sa wo se da bia 15 100 ni de wunya me boa okay enti da bia ba gi 15 ye be ne sai enti me fancy mo so anase me fa ma no se na wo pe no oh say dia obetima aye bia because medicine is obaka say lot of friend na say for enti enti da bia ba send 15 cedis amaye 15 no ba send amaye say wo open sa ade a ba send ama dabi 15 cedis no ba ka no man sa na kwa ka obai ho senti na me kire say ada say metua ma no obaka say me boa enti na bibia na me yese moma adansefo mram because say enkwala ne na ye madansefo anso mo ampre enkwala na mo hunu say ada say enkwala no mo bi diska na so mo nyiska mo amfre wo mu ena enti na me ka say etiesie no maame no me de command no kura na mo wa dai obeka sache ebi na me ka kire say wo diska me ban diska command no say ache enti adai onye ya no ba sande ba ha eja boache enya no na obedi matam obokwan no o ba sande ba ha eja hwe me sande amamo o ba sande ba me pacho me sande amamo what the bebo man na 15 me be 15 asende amamo what the charges back home me pa what the charges back home na me na mbam sika so me na mbam sika so enya se me sero 15 cities no me sande amamo o ba sande amamo me sande amamo what the charges back home charges eh so wouldn't say on this guy yet the ateri nya the one city baton so okay oba woman so twese dabi me oba woman so twese me come so me was an madam me do papa but menyo menyo because me see akora no so kai machine ne eyi na say this year ka obetua dabi wo de metua ma no dabi metua na say okobo obosi sa me pa me go mu de afi na me ya de me buro kura say akora na de egubush say on za dam friend me ka chance maburo ne say enkwala no kura no ade omu ewo ho no sabe omu enya enkwala omu susa omu ntimi nko babia maburo ni dane babia kuro ni a me de begum no enuru ahane na de na ya mankura no enuru ahane mo ade na ya mankura no engoje wafu busano se enkwala no omu ni metena ye no omu baba sin se omu ko chamba fu mu da so omu una ye jawo tabi una enkwala na twe na ka o se mama enkwala no o se me enkwala afrase mimi dofu fu me si afrase mi dofu on kan kure on kan kure hwe eya kan kure me se ya kan kure o se me kwaje iska na o ma wuto no ho o kwa mo ko busa no sika mo kwaje ye de kai 40 cedi kai mi donya me se se ma wuto ni di ma dance a o kan kure o de promo ni bia pa obi a mo nko omumusa mawuto no ko musa mawuto ni de sa 40 cedi no kwa maame eduru wano etama me kwa jana madam no oyare serious etama me kwa sibia na maame den da no mantimi anyi scan bepem na bi to nyame me ka boso twi na mdwale mu no hwe me nka ma asem kwa because and no krenti no nipa enkontompo nti nipa no kreda one nipa atwa nkontompo enti na nipa nche ewu enna say yen ka no krentira because me nka ka nche say yen nche ewu say mikokum oba na be ma na nkwala no tabida but say no krenti me kanti say bia obetima aidai ahunu me no krenti because say again ka chem say me be gi 40 cedi no a omo gi ska nkwala nkwala me na me ma omo kwa gi ska no nkwala wo peka o ma mi beka no kro musa nkwala no anaso wonka no kra nchira mo say nkwala no na kwa no kwa gi ska no eto omo kwa ka 40 cedi akwala no kra no be ma na owo mu no o ka kira o say obe ware sa maame no nkwala de eja bo che ye sesi ye ngu asam na brim me say enkwari tisika ne yeje da be na de ba mpacho ane me prima chika kade dabi wati na watwi ne wasan ko wapini wati da dabi na maame adwuma me ye kra na de me nyanwi ye adwuma me ye kra me nwi ye me kra adwuma na me ye me nwi ye ana abure no kra me ade me ntwanwi ye na ye da na ma dai ma wa koton me say me pa bosin ablem dabai mo da man hwa me 2 months 2 months ne dabai
2 months na ya dabe na wa asema wo ka bia ka bia wo ka bia bosumi du ba ko ni bosumi du ba ko ni bosumi du ba ko ni bosumi se mu ne we bosumi se mu ne bosumi nkrum eti bosumi du ba ko no na wie ya na na chase na wie me discan bra me am be tua lol fe no discan na me body tattoo bo scan photo se me am tua lol fe eti se scan nyina na say say scan nyina say so say oba ne de no 2000 and I can de 3005 thank you me jeno bosome na du ba ko na wie ye me tua ma 3005 me tua ma nka se me tua because ngala me ni o mu ni problem na ma me ne onua ne nkontompo mo abetwa ana de amehwem wo enkwala ne sika ne tene ete enkwala ne sika no ana me ka se ni be no me tua ma no e be betua ma mo so ne du ba ko me da se ne ni ase ye da se eti but me ka kire mo ama mate enene ne first last am ma no one am de ma no se me ne wo ba but me ne ni ntokwa tititi onsimi nche me didi matem biem that's how me mpre no yati ye ba ka kire ene me nso me de ne se enkwala nso hia bibi ni e ba wo ho afama wo mu boko wo mu meta wo ba bi se enkwala ni hia bibi e ba e da bo che e se wo fo ye kuro mu fo ye ni abro se enkwala na ka miensa na aka na ja bo che entwe mo ba ne fa enkom nkoto adwuma mu ansa na be bo amane ana me kire se enye ka wono na nka de mu kokoto adwuma mu enye wono na nka de mu ngwala ba kokoto adwuma mu ade nti na nka me awo mba na nka ba nka me no mienu nyina kwa na nka beko na anum so mane de chale na ko school de oboa sa oboa ba na ko school akwala na kwa ba na me bai kura na wasi ba ko oba no ye friend na wasi ni tiye na ya kwa ko school o school na o mo de ba na ko school o de kambu na ko school kambu de ahia abochi me kama no de ko school wo se enti mo ba fe ye na ya me ya se headmaster na na master bia number ni mi ho e ka mo friend busan se ageno se mba chele se ana de o ka mo ne friend se pona ono so mpa ba na ko school sa kambu kuro kambu wa na toy ni nyina wa na to ma no mi do be na yo po mo ada mpa bua ni ko school to mpa bua ba ko na ida ya da mo ase nti aja gbache busumi du ba ko na wie ye 3005 ya je on so smart wati mento school atare da mentua me banana ya nene mfa say 3 weeks ni 3 weeks ni mumu san se ba pa na onko ba obosia o mami gina yo so nkwala ne school ehon ne ma ena me nyadwuma me ana me tua 2015 me ko obosia na okobo obosia adentina ye musa na ena me ba ye na o se okobo mami gina yo obosia 50 cedi enti mfa nkoma na me yo mate we say na okobo tin ya na me dis kan koma again no esa na se Akoma we na mba na nkora ne bi school a omeko mo anim ometo books bi sa onim ni nyina busan se me to books man me se mi bisa o enya bisa no eja bo ache me se wonim sa Akoma we na omo ma na omo wi me to books now me to books now madam me ntono ba ko makon na board enti me ba adum ha se ya ebi wa me ne akonta bi na ade ye ba ne abeto na ede ye de account enti on ba o krata ache me se krata no me ma o mo me dini na ma o mo be se no next time o ba to ni nyina ba ha se me to mra ha se mi to nyambi sanka meto be bo mo ha se ye de be o de mo hia se me be bo ba ma kra na be jai na to pa bo adi nyina ka ho books ni nyina top to be gu ha why kra ni mi ansa ni nyina o mo sika nya o de o sa se send ma me send ya ma why o send ya ma adansi enti oba no e bia won ka no kra enti wo de Tony nyina na mi ansa why enya we boss why you phone Tony nyina bra why eti adam ase mo panya emfa ema ya haya Akoma 80s mo betwan kakra bi mo twan kakra bi enwie eti haya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no ana eguso ede so mo na ya fato so ema me na wotwe atwa mu ya memene da ya me amedofo bi kama ana Nyankopon ede ne ho kani eche no abusua pani owusu aduomi na no memene da ya na Nyankopon eche no ne ho kani Boss FM ana odi ne dwuma Boss FM no odi ne dwuma na no memene da ya wakoto bi fresh enkansio nti wede ma trinkwa sretwe di amponse
aware mu ani gye bie wo mu bia no nyame wonfa enka no ma aware pa ene aware a enije ewo mu nti ya de sabedo yinsuo sabedo abusua pani yinsuo waji live ba je se wo yinsuo sabre afi sabre de na me ko ne mi ceremony ni ade nti abusua pani owusu adiomi ya ma o etiri nkwa wo no ho kani Mr and Mrs owusu adiomi Daniels ya ma mo congratulations yamfa ya second story yamfa entwa so ba parent saying nyame adum kasagu mic no mame nyame adum ho ye bibia bokọ dem nyame adum bibia bokọ yo within the sign pacho me de Linda okay Linda wo free hina bai pacho mi fra mukom okay yankwa de na do nam me pacho mai bishia me fra nesnuama me pacho wo shia me na me wo ma 4 87.9 me wo ma 4 na me nikunu awu eno ka so ope me obeware me no wo yire eno so obeware me aka na yire hu ana meti ase ana me ne tenaye ti me ne tenaye me wo first born and spoku me wo first born no ye ka ne so oba me ma me nu be ka kire ne say obeye me ho ade ase ensam no me ma okwan hu na waka aka ni nyina na asisi so ate studio had them some pressure wa hase into the mama time na akeka won sam ni nyina esiso na ye beba na atoa won komo no so e de afribra wo hia no a na wa won kura na ya woni kuno ka so be wa wo no Alaska Star Enterprise e wo kumasi adum wo mo etontone ma efe e ba no wallpapers and stickers ahodo TV strips light air posi chemicals waterproof chemicals any ade nyina won makofa bi e de aba kumasi adum enkran ebi e wo ho na wo kumasi nko ade a ene no akọ adum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank in che ho no ma and Alaska Star Enterprise and so e wo enema no eye kama tufo munti e bo no waye ni yie se betunu dudum na akoton ete wo mfa so 0554114878 0554114878 Dawood Eba Hospital Dr. Peja and I say me mani Peja na ma no so time e pa ho so hono na che se fie wa de and am se be ma de opoma tuo no a we se timi kuma boa eti wutuo no ntimi mpoma akọ Dawood Eba Hospital ho na wo mo na poma tuo no afei ma no so mu be kọ na be ma ne de ba on sa wo da receiving end ntu jigumu a na che se bibia koye kama ede ama onro de omo obi pa Dawood 360 capsules fatu sisi yade asem afa Dawood Eba ointment so ba bia wote ya no nyina na wo de asrasra so kama Dawood Eba mixture no ene de treat malaria na ye nipadua no etumi ade ne ho eno nyina no eye ma obi bia agise oba tan ya wo makoda no fo ne apemfo afa nkora wo nyanya mfinsha edumiensa Dawood no payi enya de se wo betumi anom biem 0244 886437 0244886437 ofrepe Dawood Eba Hospital one more ebeje osom nana ye bi wa aguna sa man wase ya bro na wie ebremu de me say entena kwa wo be se wotena ho no ma ha wonya obi ahwe woni obi aka na enso so ahono ubi bibi ekura wo nti no na watura ni te ade asi usom enti wakwantu semu wadwadie mu bibi a wo ye bia no kope bambom ewo nana ye bi enchen ewo aguna sa man me ka ne se wonya abekọ na so bia wo na kwan wa wonti nana se wasiesie baabi kama ade amamu a mufri echichiri ba ne se beda na wonye honhom adwuma ema 0243 134535 0243 134535 ye call Rocket Clinic Limited Rocket and afei wo munno ne de ne Dr. Baya no yi e de se opakum ene rock mixture no ne ade Dr. Bibia Boko eja birthday na migusu amidi na birthday ya huso na nakwa se wa huso na me wo Cape Coast ene se waba mi ne onuafo ne kodi aye hu pa se me hu pa ti birthday ni ti omo form de mai no efi next week mebu bodin intino wa wunimu ho no wa say if you anti for steam fan de mai intino medical ba intino inti anti for steam na me ira ni takura wa amfrɛ me we na mi hu foforo na nakua de me pa so pass mama na nakua mi hu foforo na me ka ho asema de o ye nyina matie fruta mu yo abusiafo ya chiachia mu nyina ba bibiala obia wa wo hwe no Rocket Clinic Limited na yinupa ye di abadwa so ayikuta mi rock mixture ne metfagen capsules eye enura
aba eboa etu yade ase edifri ni peduem nti me maame no me papa no ma mutie me se wuyi obi a untini mu atwetwem efiri oto ase ba wo na kokom ntini mu twetwem wo ye adwuma kakra bi na so nante kakra bi no wabre no ahome so afi umogya ni ntimi ni afiri sane emma umogya no afiche se ntimi ni afiri sane wo ni pedue ni ma eye rock mixture eno ana obenom ebo ho ban efiri yarewa bebree ehom sa duro rock mixture yi eyema obi a wotena se check kakra bi ase ananse achime ananse ayemi se wodi ananse achime no ebedu baabi no wan hwa e di stroke ene beden ebebro eduro rock mixture no ebeboaw anane srade na mamogya na timi adi afusane afi wotena se awona tata mu ye odu ni nyina no ebejai enam rock mixture yi na emom ya afa metfagen ye den eka ho wom soso amedi kankan se omoto ase etwetwe wom no eye metfagen capsules na aposo na chibremo kase no back pain emu tutu no eye metfagen capsules no rock mixture so unum boma etu sa yare ni nyina edi efri ho edi ema afei obi ho so okone kete so a ontimi enna edro metfagen capsules yi eno ana obenom na aboa ayi sa ha wo ni nyina ye den edi efri ho afei rock mixture susu no wobi a esichire yare mujabruso ha wo no wunya bi nonum ebo ho ban a ebobo ye pa ma chese ne ma timi akonkan on say obi wa so me call hospital no ya mama duru amennom ne de wo de onum aduro no wi adon hwe ba mienu ba akontem no obetimi ayeden anum rock mixture no ayeden aka ho na bebre kase omukwa onya metfanya onya rock mixture me pa cho se wokọ na se wunya aduro mu ba akubia ato rock mixture na benya ato metfagen na benya ato se okohia ni mienu so ato na yeden enum na beboaw atu yade no ase edi afriu ni peduam ntimi maame no me papa no a manyini komo mpani fie so no aduro no eye metfagen capsules and rock mixture eno ana ekutami bomode anso bobo awura heba shop no pharmacy shop bia no akope bi ato ane e wo Jenike 442 ema ne de no oyi oba na ubu nsa no wayase ehwew wayase timi hwew saa ojo ho gi enye ya eye aduro a yato ne din se Jenike 442 no eno anaso wonum a oba esiesie wa himfio oba bi wa enka wona se obi wa nsuo egu no obi so so oni ne kunu hia wo senka ne kunu no hu nsuo no ekonimu no na e ba bonten e be den wetime yin sen minua ba num eduro Jenike 442 no ne nsiesie wa himfio ema wa himfio ehonye den ente da me kase Jenike no ebi di jiska ebi di jika ebi di ji asase ebi di ji niam bebre nti oba opeso yo oba de a ukunu tena wo ho a Jenike 442 no eno ana mekanfo ediama aboa ma bebre enei obakumase ukonkram takra de Cape Coast babia no ema no edi adue ho adanse nti usu kope bito na emwa mesro upe bia heba shop ne pharmacy shop bia mu no nsabeka bi dodo de yaso ye no ye wokumase alaba udu kumase alaba so pepanini e friend sika ye ne fie no ane di enhwani mu number no eye 0248 50 and a 40 0248 50 Mr. Mo amushe TV no number ne the TV no so ntu betimi afa and a 0244 18 32 30 0244 18 32 30 dia yadru so eye pakum capsules mema duro na aba eboa mema mayemre ewompam mema amuni mu yirimu hia mu ntimi nyam asede ese mema no eduro ni eduro wei ana aboa mema bebre eduro wei ana ama ne mema bebre mu akonhoma wo fie no omo yirimu omo mpranfo aka twom se eneme nakwa mefa bibia eye pakum capsules timisro wo yoba na se wo hweme ukunuma wani nji wo mpam a eye pakum capsules na we se wo tokoma ukunu no onuma ebeboa no na ebia obema no enam yare bintina ma eswate a misro eye vein capsules ene pakum capsules na abanuma boom nti mu amumema no swate afon no woto aduro we mienu vein capsules ne ayiboma eboa ema enema bia ye den etimi ekonkan ede maw nti misramu minnuanu ma mutie me momomoden ase monsa ebeka aduro pakum capsules vein capsules na vein no
eboa ema obi a odwonso a ndwonso no ise die bia kam odwonso ya na ise bia kam ebako na eje obi so so a odwonso na ayese ne dwonso no ayese odwonso a eba ya na ayese dwonso saade no obi so so a dwonso no di na onhu na wadwonso agu no ho eye vein capsules yi ene adura make am for ede amount eno ana beboa ene ne beyi sa ha be ma odwonso a ne be mu hyehye ne mu dudu ne mu fimfim no odwonso moja eye vein capsules no akutia prostate bi e woni padua nim ntimi ma amen me papa ma mu ti menka se mesro o odwonso mu yare ne dwonso mu ha obia de a eye adura ya to ne din se vein capsules mesro odwonso moja wa duro ane kutami okọ herbal shop ne pharmacy shop bia na onsa ebeka bi dodo ne de rock ye Kumasi alaba ho no yare sabia eno ne ye to nsa afro be ma na awu enya adwuma enam asikyire yade mojabro so enam enyini anase masturbation na waye ne dodo na aku be ma no bra rock be share doctor 1-on-1 ye wo mema duro bi wo ha ode be ma ho na ode ma wa obema na awu mfihia bebre no mesrew ni nyina no ebejai enti mesrew a se wo ye bema na se utie me na obema awu condemn bomodin say obeba rock clinic limited ho ana obehia doctor Owusun Krabia Maswell 1-on-1 no de sa memedru no amount me say ye wo Kumasi alaba udu alaba also pepani siko sika ni fie ye ni fie no ane di enhwani mu number ni biom ye 0248 88 50 and 40 0248 88 50 40 and 0244 18 32 30 0244 18 32 30 eno ene ye numbers intima me de me kasa no besia na me ya adoma dasene okay ene belated birthday me dase unkwa na di birthday odindanka hey mami naka na yire mayedi ana wanka wanfane de amba Rocker Clinic Limited Pakum capsules we bema no abomode na wape binti ya kona mati dimbi anestinuama na minim edina as sports mu ball mu na ya metate no eyesadi ya na okay ya fa ntwentwa ho kakra na ya ntoa enkomo no so nti wusi abema no awo 9 na ye den ma wo na mini kunu wo so obeware na meti ase ma no wono so wo yere okay wono so wo yere na meti ase ma no ne yetenaye ti yetenaye anche bia na menyim ye oba ma myenim be ka kire ne se mewu a obedo obeware me obeye me ho ade na ma me si yu enti mi wu wie ye no anche me ma me yare busumi nsia pepepepe na ma me wu ye afide ma me wu no wa start ye me niema basa na ka kire ne se sa na tie dia won tan baby na me so me de me ntina me baby na setena one metie no enya me fe nti won tan baby na me de me ntina me baby na me ka sa kire no enti oba na nasi nya be 2 years oba no abefa akura no odi ni ko school NS ban ya NS poku oba pani no okay no odi ni ko school odi ni ko school a ye friend say no abesini ko ni fie enti na no oba ye me ka chense me ne ntina biem no na ye kan se me ne nya hwe enti obefa akura no odi ni ko school minim so ko hu obi wo ko no odi akura ne de ma no sesan yo minim odi akura no man medwale kwansire wula de me ho ane se wa be wula de mo abeto ahye me so na me de nyim ne otosum yenu nyabotre azuma wo kan dia asa passion bi sei why asam ne passion wo so woni ne ntina biem me pa cho ana abafa ne ba pani NS sabra no wa NS ne nko a ade ne ko school pa cho han ana wo ko school no wa no school wo hekura hwa wa no school ekwem no ohunu wo bi di akola ne man di no ko school e to hweta mo ba fa akola no ne ta mo saba na di be say chese ndi be say yi 20 minutes ana ba to share wo so ai oya ne say oya ne say maybe I want so ye fit muti na me fele se me ye dedi dabi asema wo kana say maybe mbes ma di adi menyini ampo obi o ha bia so onya asem na wo kana e no kre oya ne say ara wo shada ba wontu funu se ye kan say me bie gate no na ye friend is wo wura mu
owuram ban no obeto hye me so owuram ban no odware wi a wo odware wi a mesra abo zege obeto hye me so no obeto hye wo so me sa nyem malinuama na wo fere se obetiatem edina ka anya bajanuama na ka ekoyo obi fufuro so anka fere ma eba se dia aka se ye ni anya wo se na ka anya na sinuama ipa na koye afita fo ibi ana obeto hye wo so anka betiem ka bedi ka dia ka beti ntene wode de ho na mo ko agreement okay to aso na ye den enam de nyem malinuama me nyem malinuama wo se mi ko yi akola ni ntumu satam so me ma mi wuye mu ye mi sikani na hye na ye dokono ye no dokono da senkese ye ma nopa ebesa ni anu ama awia ebesa itina mi wo ska wo me ho enti eye sa no wo se menye de mi ko yinyi senu satam sikani na so ahsa ahia seben me ye den ma ye de menye ska kwa akose nyi senu enam so onu amle mi ska nti be ye ma dwen se ko diska ne blame mi am de be ye adwuma nam de adada me ho sa akopem se me de be wo akola no on face kana ma afedie ma nyim bosu mensu ma anko hospital da me wo no ma na ye friend se be yare me yare na me ko fie on ti me ko ye no na me ye se me kwa akodiska e wo no ho me ko wa face kana fa ma me ko ana na yiri hu me odi matem saa na me ko fie na me ko fa me ba penyi service nyame fa ne krensie ka si no so ama na wu na me ko friend se wo mra no me di manim ne ye nko no nko hwese me kwa me na me di ma me na tam pese me ko police station na me ye de me ko report na me akola ne ko ye duru hu akola enim wo de na asem ko akola wo di akola ya tam sa di akola na tam sa na me ka chen sa akola no wo man ho nti wonya akola na asem na akola ni nyina ni baabi na ye free be man no a wonya ye ka ne se dem ho jimifo ne na ma jimifo no mu gina ho no ti maami bi ne bra bi no mbeye ya no mse bi nkofie na mkoe me yale me kwa jiska ko hospital wo to me ho ke cancer ma na me dia me da mani ne me ma ye kofie me wo no ma me hu ase police fo aba mi fie on mse ye ba beche me na mse ya ma ye den o mse ma me na ba ho no mse me ma kwa nyim ba bi me ni kuna wo ba ko ma kwa nyim ba bi di nyinse ne ye de sa ba be hye ni kunu be ha ni kunu adwene e wo ho no na mse na me ye na so mu ni kan ko na me de me yare enti e kakra mi dwale wi amia me de me ba ayi me ba police station enti mi dwale wi ye na me ko ye me ko so na me yale ni ti junso bi a me junso ye pa na me de ko police station ono o tam junso nyina ko police station ti me ko ye na wo mo ye no so wo na wo se wo no ma musimu beku maami na me se maami de me ye de no meku na akokọ kula mi nku bi da me ye de na me ne memma ye si e bekum to aso metio enti ye na police fo ne se ma me ne se me memma ye si e bekum na se me de me nka se me dan meku obia enti na memma ne kwa akoye adwuma wo ba bi na police fo ne se nkola ne na so mu ni ho no na o se sa na tie de a me nkofa wo mumla enti ye ya me ntimi anye dan ya kan se police wo me no wo mo kan ye no ma anye de wo mo tiase ma me ti metena ase eno wo mo ye se manya ase na se boso me nkun boso me nwoche aseben boso me nwoche no mo so mu ti me fa bi ntum mo di mituma boso me enso no metimi awo ho no enti me nkofie na me kwa ma me nkobo obi akuti ana mso enya de a me kula me kofa ho na me ba fie akole ns papa yi wo he wo mo nso nhwe na nya papa nkula mienu wo discover wo de yi 1 million de ba samina nka ho bibia nka ho nkula ndi ko school a we je 5 cedis na we age 5 cedis wo mko ma ko twa studies 15 na ka 35 na nkula yi oba ni de bia wo yale yese ntofe nko an wo de wi ni school mo 35 nto aduane ka chen say on face kani binye den fan kan ne skani sha me kan on face kani bin kan ho enti wo de sa 100 cedis ne de ba efiada na asa memle da ne kwesiada on face kan fama onim kwan ya me fa so eto sami na si nkura yi niem onim kwan ya nkura no fa so sra wo mutri nyi befu abekan wo onim kura nye na asem bibia chesemia e na meye eye ma homete enti nano wukuada no wukuada ya wada eno nkula ni ko school omu ko tua printing fee eno de 1 million de ba wukuada najo
wɔde 1 million de baayɛ ɛna wɔyɛ sɛ nyame yɛ adom a adekye a wɔde sika ni bi bɛɛde bɛka ho anaa wɔno abɛkɔ sukuu no akɔ akɔtwie sika no de aka nti me wɔ hɔnom a na wɔsa frɛ so wontimi mma nti sɛ ne yɛbɛyɛ ne sɛ ɔno a memfa phone no kɔma ɛnɛ siketewa no ne wɔnyɛ dan na wɔmfrɛ no ɔne ne nkasa nti medi phone no kɔma akora asɛm a wɔbɛka kyɛ akora sɛ wɔkɔ sɛndi sika no wɔde sika ni bi aka ho wɔkɔɛ no wɔkɔ sɛndi 80 cedis na 1 cedi kuraa ni wɔnom a yɛmfa si baabi wɔkɔ sɛndi sika na wɔamfa 1 cedi kuraa nto so no wode ɛhome ɛnsɛm no kaka bebree fa ka ho na yɛbɛtoa so paa na deɛ ɛnɛs nnuama de ayɛ wo a bɛɛ ayi ne wɔtwa kwan yɛka ne nyinaa ne afrɛ no na yɛbisa no ne nsɛm na ɔno so ayi ne ho anom aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie ɛso ne mu ada ma yɛda yɛ ho yɛbɛsan aba ɛbra bɛɛ ma ne kɔsua glass twa no ɛhyehyɛ ne na te sɛn anamo bɛ na wotu yɛ ɛde fa ho sɛ ne papa nie akora ne mfia so kɔsua dwuma ɛhyehyɛ bɛ na de gu akwa mu bɔ bɛ ma na ma ne me pa cho akwala no wi school no wokɔ nkran wo papa no nso ya na akɔ nkran hobi nti wokɔ nkran kodi pa sa nti me hwɛ de ɛkɔ no a pa no wontumi enni da bia ɛna me fɛm sikenes ɛna de wo ba be so adwuma ɛna wo se saa na me se han 87.9 Kumasi nkran na nanam nya de we bɔ akwada no ebedu ba bia wontumi nso anema no ɛnkɔ nkɔtɔn ɛna me kan wo de sike ba de sike be sike bia manager mi sister nso enkana ho ena oye akola no kwa no school filter nti o ka se filter no msi filter ye mpon ye ho ada nti me mani ntwa grass na ndi se si a no ohunu ye na msi yo be kana mi sisters mi wadamfo obi nti ne me kama kire no o ka ye si ebo obeje nyina ndi ato be me ye ni onso wo nkana ho me ka ye a wo mu ya me nti mi sister na ebo a ne ne ni tu nti da kwa akola no se komode no ena ofe no se da won send mu answer bi ena wo se obi a wotonton ne ma na wo pe stika to de no se da bi da na we stu adwuma ena wo se na ho na du tu wo se sister ma abna wo se ma abna no mo ano ho a ko de otu adwuma enti wo kan sa no ena me ba na frɛ me phone so enti wo kan me se Kenneth emfrɛ ni bi wo de akomodo wa frɛ me wo frɛ me ma nya na wo be gya adwuma no kwa wa gyae enti wo frɛ me se oni sika no ena wono so no ni phone enti me senior mi sister ne so no sister enkola na wo ho ne doso enti se me mfra wo se wana Akoma 87.9 Kumasi enti mi sister no na ja okwa no amani bi okwa no amani bi ena ho ndi mato ma ndi akola ne kora no wo mfra no dako enti se si am me ka se ko ne mba be ma ne yaka na yaka no ne yayi no enkola no mu yi no niska o mba ha hunya bi mu unya bi mu enti unya bi mu no ena da ko me frɛ no Mr. Kenneth say enkwara bi ko school taale kwara ntimi se o 20 cedi a send sim so no mu fa ntoduane ni nko school ena wo se ne ma wa boda amane ena mi se do bia enkwara ye twa kwai se wo tu ba bi etie no eto aye so ko bi Akoma FM 87 enkwara iko e bakwa enti na dia me frɛ no wo se ma frɛ no enti me frɛ no ena mi se mun kom papa wa dadem saa na efre kuro no nso mon kwada dem mon ko jiska wo mu nguma mi enu kwada mu so mon kwante panyini kakara de otoso mi ensan ena koy madam o koy o Starbucks enti na Kenneth no sta me kan sa no so afro papa ne fon so wo se da ne se nkwala na o yi den madam pa obi ka se nkwala o yi den ya pem didi wo se akwala na didi watam enti ye akwala ne ba ne wo nyi ska ne na me frɛ ne fon so was ai and was Kenneth ya what can pass asem oh what can I say we should boost our banner and I'm so what can I say was boost our banner am sa friend banner nam se Kenneth na me ka asem man nkwara no e di asem na aka che papa was so did not and was me ma what me friend nam se da na nkwara wo ye dan ma asem am ka yin ne and se kan kuro na ma me ne papa de wo didi na tam ne so ne mewa ebeye ho enti kan okura no osema me ka bibia se de me ka ye ne se da na nkwara no ye den ene osema di na tam se kwa me to ne mba ne yaka so aka so ye nkwara ne den to di na tam me ma kan nyina mo na se obeyi ohu ano wo first one ho asana okay ya no e ene sai asama wo kan oboa ka che sa akwala no me nhwe akwala no oboa ombusa ne se
akola no ode ne koto adwuma mu no honestly so ode ne koto adwuma no obo me mama ne oka se me wo se obo wa mane madam obo mama ne last day na mo frame no mo ka ja o ka kire nse o ka kire mo se adwuma no ho ka na ayi nyina woni kotutuae obi a woni be matie a wo se woni yawo ankola abom na wo de akola akoto adwuma mu a ombo papa na afo we dey trying o boss wa twen na baba bia mo fe we pa de etie fo so mo nyinto we mami esi na me betena ho na or the atata me but the skin is skinny the hair is hairy mami esi and I those yeah madoma or thinking what and tomato face and tomato the style is style the dress is dressing and I that tata so kakranka right thank God Monday thank God it's Monday so yeah o from mami esi and mami esi so want to be am na so wa mami ame de bole beti ha ele dia yo enhwe nkasa ye be twibe kwa ya ho ba mami esi Augustina nyami shira wa mami esi mensima pesadi ni ba o ya de vantini ba no tadi ne hutwa abaya na abaya so the full package pa bi wo makeup kakra eraba kakra aduane no akra talented kid da mama ni tite say ye kamfo ni bia asha na beta what I say is the one to see a camp food. No, I'm petty more of a village. Sure, no sweat there. Don't you then size animal, Missy? And you find no. But don't you want petty more drop? Baluchi, the Bibia or Fabi. Baluchi. What I never Baluchi. Ade no chidi kokko ba obere apucheche obere no fu oba obere apuba obere ona oba hakura ba obere da obajina ni so ajina ni so say try Baluchi de jano oba pa good afternoon bibi aboko de the hair is hairy papa hey wa ko so hwemo who say wato ne boase atoro boase osiesie mu kakra papa ene watwa agum ama bibi aboko de na ye dwana wawu ya mobo de we obo papa go ju ya obo ya ndi for say ko ya juma ko tu ju di mo bi ama de nyamia ya mu ebi wo nyamia ya ama na 35 ya Sunday we ya no be pani wo na na say you can do me be you je tu ato Sunday na tie mi bo Sunday dia no fama ye na tie mi bo say the message mi wakasa aka sofo ne ba ko so Pastor Julius akwaba yeah o se kwasi ara dia na ajeje ne Serwaa fa bibra ne ye bre Pastor da bia hye bia fa bra o ga se be ma ko wa fa o ye ni bra bre no Pastor bibia boko de okay nana ja men famra o de matno de baba o de matno men ko kaze mi ana woni ya men answer ai to de fabra na tietia Pastor bibia boko adom bibia boko yo woni pa ya na oba yo na ne nsam oba buru so no uso mu se kwamboche kwamboche asem de ama mi kan chetiefo na kwamboche asem de no kwasem se utie na sabio nya badia nse na wo kan jase as a father and I want neglecting the duties na also to papa so na be na kasa Ghana men ma on eni in Canada because there are a lot of Ghana men some are responsible na eni bi wo ha ama ye papa yo to wo kire nyina de ko sie me say on the last one day na ye na me catch you say I have kire na instead of ko be admit say anyoma nkoyi nti madawo mamu de mo kan yesa kan wo nti mo man nkoyi ntina ha de nyoma no nanso dia ba bedu o de matem asem da mase mfa nchene pa se e kosa amanka o kan te ya o ka o yiri no nyasem ka yakwa ke ni nyasem ba se e ba se ni nyaba no pa so de pata pa be from no pa se o di ase o be gobu gebi ni adia o be o keke tenya na imagine se 1 million kra no o ti ntimi tia 1 million en kra ni ansa na 50 cities
ya te mo na imagine say sika obobo so 35 million dey wo November and December na sika obobo so ama economy nsa na so bi ama oba kukura no sika ade man ko school ana ya fen na odi ni te na do fen oba ko pe no so enti ade ya se member no te say edu be na to ni na bro what na ka fada so ka fada tira se no yiri ana to ba woni ne wo nkwala na aye dia se bi oni so ni pa enti ase kakra beba but ko ba se ko push na me no ka fa na ko so chesa o man pa ya bi se una so an kura yero ni si edumi ni nara wori ni to na mo am sana oba ana wa mama mane we ya fre wo ba ya se da bo amane se baba ka o makwa no ase papa da no aka tra ya aye ya nte a tra se kan ka wo kwa na ko ka tra nga da ye e ya se no aka tra ye de ko si ya na ko si yi de ko si ya so ni ka pra da o ma no e ti yamra ya ho ase ama enne ni tu mo ma ni difo a se ta yamra ya ho ase se di brebe ko tika enna fo mo ko fa presenti tawo to bi na wunya ya yan so te kan e tu en tawti te wa ni se te tawti na mu se bi o ka pa da o be tan tra o ba o ni ko bra mo e be ma se bi brebe na mo te mo se ya ma se o bra se den ko na e se be ma na ka se de bi a chere ntino e bi be ya ya kra enye ya na mo se ko ba se wo se penyansa ku bi se me se bi o wajibi ama o ye wa mo ma ni nti ama wo bi na he na no ye no bi na se enche enti boache en kono samre bi na me je pense se bi problem se ni yempo na se na oni ne take kan ka cho se e be se obi ne take to yo bana on tan take ho kan ma an bi tu se oni no oye no abrabo nti ama ye tu man e me man fo na me se de bai o si kasa de brebe ni so so ko fo de brebe ti a o mo ka to ma no wa mo de e bi ko ama no o bi tu so ko nyawo so wa ya aduma no and the short and go man but I'm no question about her ya so them bema won ma no job so won how so no we ye pa no you react man ni na no we kasa the devil ka papa and you get it you papa ya ma me no e ma mo so ade grade na all boy me but me na say en kun ni so papa ya get it obele man but me sorry I know who mo be if you say when you don't come be yes ku an dia ya kasa no person ya twin kula no be mu san kula no ama le fa kula bi da twin kula no kasa da wo asem we ente fa o ba tan amata be penafem o ye nipa o ntimi na kula no da bi one fa kula no mo enye te dia ye ba ya to tia wo boache e ti san kula no dia o mu da muntin ya ma akula bi be dia dan se ma ma ana to dia dan se ma wa ade asem ko ka be saba o ma tin ti en ma se no o mu se e fi ne ko e ti fi ti mo ati na aba e bi na yesu fi mi se e bi be bi ahu ti be ti aba se ba mi se mo me nyekuku ti na me ye be ma ana ti so obo mama ne obo mama ne ko ri ka pre akwa ka to so su adwuma na wo ka pra ka de ma na ka je ko su adwuma ko wa nya ana e ti ye mra ye ho ati mo ma ne kasa wo se bi asi bi mi nya nsem e ba sa e ma no so be ji atu na o ma boa e wo e fa de de so mo boa na ti nya boa ama me da se Pastor Menso Medase, Pastor Julius Naba, and yet Nenkano Fly Away Travel Consult, Fly Away. Wow, Pesa Utu Kwai Eco Canada. Say a year Juma, and answer sense that and answer one person bosses say Uko Square, Ninian Fly Away. As she said, Fabisu almost so now 1 year and Famaum. I fay Upasa Uko UK, now we now working permit visa and swear. One betting a year and to 20 come at the amount. There were here Schengen visa at the Germany and a fay Portugal. And the Schengen countries who do any na one any binti. I fee Aquanaria and a contra who do any na young Franco Dine Fly Away Travel Consult. Na na kuya bako visit ninyi na fly away and obey ninyi na kama diama yeah what when was it say woni ayikra passport kra obey bibia wono obey your birth set no passport nyina di amount wo mra ho wo te fa na waye bibia di amount wow aha na no bon so efo pa eda form boko sabre wanante kuma se ahensan bo nsuom aha no wo ubetimi asibona wadi hu djuma ma ko suba sa wo suba ko ni de aye de hwe
mama na di kan yo oba ya na je na musukoli ya se ma di kan hyehyɛ ne ma ne da ye si ahensan bo nsuo mo na je se ye di kan ya fa ba ya no ba bia ko sa muti ha obombo mu ni ama ko sa muti ha ni it is 0243 421215 0243 421215 na emomo say only serious people should call I try the capital letters we serious obi o ha be sure no ade ojine hudi nti usika e ready na person fire na also watumi afrem afa Dr. Nimo ewo ni Ward Scientific Clinic and Diagnostic Services Dr. Nimo ma ko doctor no wono na boa awo pa obi a wo pa wo bia na wodi wani achemu ewo Dr. Nimo enche ma ne mema pa wo yade nkurankuro nyina doctor no etu ase e ovarian cyst na se fibroid premature ejaculation mema no ya na mobomodin edemoni achirem na yade bu ho no ma obi nya bia na se ni daso ata kasa wakwa ya sabia pa na ese wanya cancer na yam do say ya pram wo boy ese wanya liver any kidney yade a obrebo ene kidney no wo sa abono hawa ba ho bonsa ne yam de ne pram ene de enye hu Dr. ni Moses afo ni nyina momra na hweye wo ba your lab ba your scan fidia kase ni nyina wo de afiriwu na afa wo de no papa eto yade no ase ede amawo eti bo ma de hwe na kira kwan e okumase atonso mu na ko junction woni adansi rural bank edi enhwe enkan circle photo Ramadan mo Bengal filling station woni NS chemist edi enhwe 0244087687 0244087687 Eve Labor Pad ama bata nyina ye guy oba bia wawo ene wa hotoso eye Eve Labor Pad eye pad awachi ma edisiesie wo hom eti ba ma mesra wo yira wo na nanse ne hota asese ya enkase na ne rough de okokromu a na wabomoden ato Eve Labor Pad na wo de abre no afa apemfo ya motam no eye aso niema na woto no pad no eye ato Eve Labor Pad ebo ne da fom eye 100% organic mani abre wo hono so pa nam se ma dodo na bonsa wo na infections basa ni ade ya na ejina niema ade be siesie ho no eso etifa Eve Labor Pad esiesie ho na mo ho ban enfam free infections ahodo nyina ehom 0550000990 0550000990 grow fire dende moja drum super grow fire Dr. Menzies Dr. we are menyem Dr. ya menyem de no anyem be moja ni die furu sanensa nse yesa na ohunam dua sisi wo so e kama na akotuto yiye na bibia de da fine uye ja ho adwuma o se na nse mani so biribiri mi abra grow fan ho obesita SCP aye wadwuma ajiwusika da bia ahoden so ahoden wo da bia ahoden edropani grow fine nti pebi na ennom na emwa o 0244596532 0244596532 aya Currency Ventures Zahara Mesha Zahara G capsules ya kabo mane mema na ye de treat infections ahodo ni nyina na se wo hwa wanemu a enso ba ko besi ho uti ya ye se kon ba kwasa beka hum afaye mienu aye miensa labia majora ne manora no hunyina de nsawa basa ozo pay you ozo pay poki ozo poki ozo adie hunye poki ya dwiba bu adie wi mamprosi dwiba nkrosa to ho propro ni nyina gugu we nyina wose edungania ya was bread light wo boa eni o mankoyi enti pe Zahara Mesha adi G capsules na NCC obema banom Zahara man capsules na omema yo no etimi edimum afenura emanu mema nyina banom na ye de treat malaria typhoid any diabetes eye hindi Herbal Mesha ni nyina Africa Currency Ventures 0248569335 0248569335 nana kwa ama ye chietiefo Joshua na ekoyese yawo ene de papa yi ene mami ti heye kwamboache ni akuacha ene akuacha ye eno na ya na be ye marehwo no hwe enkwala
enkola na mo jeje wo mo awie mo preference am begu nkora yi so da say fra kola no ma so say wo de fra wei sisi fra wei si fra wei omo asoma mo omo asoma mo mo kofo wo mo aba hwe akokofwe dia wo mo kuma obi efuase emu no ba na ehu na mane nkura na ehu na mane se ye nkura ye mfrefre wo mu e de asem no mo be kan fa mo ho e de asem pa onka kan bi nkire mana ana wonka bi nkire da e de ade na mo ye ni se ye mo be kan mo adwene abom agwo awie aware na ye de ya agwo awie obi afa ne baabi na nso nkola wom esese ye bedwe nkola ne da ache ho na ye me won se bibi sa abamu a awarija ye bemu na omo se nkola no ye je agu we so we na ye oba ono na da ache nkola ne baba abehwe no enti wono na esese ye jai bre ni nyina abeto so eyesa na akoye bibi e ho ejabo achi woni igo mfiri ni so emema igo mema bi wo sa igo ne pa igo no mene abense kokoti wo woni bi woni kapre ebi ni ho akra wi school we di say I was 5 months 5 months until fia 5 months me boa me ho 5 months wo so se akra no hu se wo so nyina no wo twitwa ntomam wo twitwa ade pempam ne man ketenkete ma akra no enti wono ankasa no future no nyame de amane dada okutare talent no de aba enti wo se manaka hwa ma akra na konyem na wonyum wi a waka che se woni suban abra waka che se wo so busa wo ba no o se da mesua adwuma akra ne free na komam da mesua de pam efrise kuta ne dada wo se me boaboa me ho eja boache wo boaboa ho akosi daben daben wo hu mema yi go ni bi na ewura wo mu no wo a wuntumi nya oba ne koye ne wa mama ne ane wa mama ne ane wo bo wa nko wa koye ne de ane yen wo betumi ayen ane ye meji ya no ya hwe e bi kura se da bom pa ye se school na ade akora ne ko ya akora ne nim kogu ase akora no onkonyem no omra akora adwuma na ade ne sua so akora no kodi nkwase asem ne pam na nkobusa ne maame no oba akukọ nini wo so wontimi nye ahantan su gengen wontimi nye wo yira ya ade wo ba ye wontumi se wo betua ho ka akadadada na wo kọboa ho aba no akase busa wo yere se oba enkura no meka asem de wo mu kosua adwuma first one wo de ne to adwuma ba mu ho ka maame mfa kakra ma ho second one meka asem eboaboa me ho aba enti eno so no adwuma hefa na ade ne koto mu maame mo aboa me ho ma unsa tembidie de ye wo ya obaboa bebusa wo se da na se nkura no wo ye dai chese tumi bai na oba ne wo enti na wo ne atwema nso de o kan so oboa akura no wo na ade na ba wiase enti the future se wo bebusa wo da wo ye me dai oba no nim nyansa pa da wo chema akura ne bebusa wo chema ne busa wo because wo unsa de papa nyansa ya atofom enti se wo ben da nkura no wo ye dai because ono o ye ba panyini ebi de akire de ato aso ba makomakomum ana mo poragu ho enkura num a emfitiase no panyini mpa adwuma nsuaye de ato aso nsuaye wo mo mpa o mebusa de da wo ye no enti wo bebusa we papa ne bone ne sei woni ne echase wodi ni maame achi woni ne wo ma nso amotwe kona na o ma ne nkobom ko na asema o kan ye nye bone papa na woni wo ba no monye fine wo se wo sew pa o sa de ne to wo papa pa asema wo ba yi kan ye nye bone because the ekono ekobone anhwe yi a da ache wo mo be ye mobo enti asema papa wo ti he kan ni wo ye yi e de ba pa na kire se wasi nkite se wo pese wo hwe wo ma uza ma wo bisa ne question na no ase adwane anu abesi ho wo bisa ne question na no adwane no baba abesi ho na wo se aka kire ne se Jordan sua adwuma no ontumi nhwe wo omo a ne ho akọdo wo sua adwuma wo bodwe hye na wo bi nsensuo megu so ase wa ma mi ye jemu na nhwe wo nkure wa mfo mo nsua adwuma obi abomodin de wo mo nsua adwuma awerehosam a wo se ka kire no se de wo oboa wo
papa bi kura to me na yire to me di nkura na kwotu adwumam na school mu de ne ko o say me na de ko to school nu say o science akura no to me science ye no say da ma science na me ye yi foforo subject foforo o say unim nyansa sene me nhwe de o kire wo say jai free science mu na ko ye social no ko no on show school fees hwe we nyina e ya asem papa we nyina e ya asem papa ade a eye yesu a wo fie na eba se sister ya o yire ketuwa ya wo kai o de yaw na e kasa o de yaw because se ya kura ne tene nchen na wo beto nani se se wono so kura no enhye da nko yie saa o na wo be kakra bia wo bia mfie no e na wote hwe susu obedi di anopa obedi di awia enku obetwitwi ne se ni nyina wo betumi ahwe ne saa se mo no de besi ne ne wo betumi enti se wono so ye saa kakra mo na ka ne chop mo ne die na ka papa ne maame mo ayeden mo pre na mo di amano na ono so asuma ayeden adwo no na abra papa ne maame ti ase na mo maso aka ne nyina agu ne so enya ne ya ofra ne sister so a ne sister say be me mfa bi maaye eti ye sa ebe ya ne ya eti ne kasa ba ko bi o kan ye e na aye be ma ne ya se koshini no e na koshini no eye wo ya mesraw oba no yes hanet yes one fa wo ba antra won chen ya hwehwe no na de o hwe no obeka che so ye dai wule kohwini eti na wo kasa asam na ye dai a kire wo no se wo wade esi won chen e na wo prepare wo ho e na wo de wo mako school na ade o mo ye yankanya no ano no se wo ka nkora no mo mra 15 cedis a day wo wadwomboni aba wutirim wo send ya maye e de me de 1 cedi beso so ama ye na mo manu de o mo ba won tanya won to me mva ma o mo ye beje 15 cedis ni ye beje wo won so o mathematics o mathematics no kra no afemu ebiti wo no ebiti wo ye pa so wan check ya ma ye pa wo check ma na nke no ano no nka mfa eti yesre se woni nkola no ebe wiase a maame ne ba mo de nkola ne ba wiase enye ba akofo asodie o ye nyina ya sodie ye nyina ya nigie ene de nkola na ba enti me yampre nto ba akoso e ma enkoye ba ako ani so ya because ama obi obaba betena ha bia asem na me no obi anu obaba ho sa odu obaba ha bia asem no wakoso entwa yie ene waba enti maka mesi ye nkasa aboa bi nchi aboa bi nwe na emom aboa bi di aboa bi anum su kodi agora aboa no beche na we enti se wo se maami ma ne ma wo medidi watem ma ne ma wo no mako a ye de sese wo ye o ma wo oba wo abeje de sese wo no wa se nya foforo da ho na wo ba wo se brown na ne medana de enti ba wo ye nkwala num na mo de wo mo ba asase so enti na wo ba wo enti se jabo achi ni mu a o ma ne nye boko me jabo achi fo amini mu mo ho tepa o ma ne nye boko boto onfa de mani sika mra ye beje mpaboa no se nye chele no omode ko omode kambu na eko kambu no ai kambu no yate ase onko no onko hwe omuna ase biem wa hunu next time what beba fia ai ya ji bibia wa ha enti yesre wo mo adwobreu miduro ni mo asema me ka che mo nso mo de suwa so wani mo mo de atoa so wani mo wa nya asem ketwa na me se adwobreu sese mu koi mo kopre na mo hwe nkola no na asumdue mra fie ama me da se yo papa ama na dwo Nesu ya 35. Ya chira 35. Ama menhwe awo na ishi amwana sisi ya na anjani ya wo ya nyeme. Akoma FM 87.9 ya do ya hu. Sawa. Tiense yes chase na 2-3 months na wose yenye. Ya mo nche na mo hwe me ma ni bi adwe. Eno na me sre se. Fine nipa no pen odon wabeka so you. Sa bosumi mienu miensa ne na akwala bi kwa de betanse bosumi na emu ne enyeme ye. Na anya ko anya no anya miensa anya nan enum adianko nipa nso eye ba ko mienu nyina no na o show 87.9 won fa ma wonye se ni nyina moto wo gi a edema no na wa hwe na miensa beto so na wa hwe ade na ko anya hwe be ye enum ene wadwane
akɔpɛ baabi ɔno nso kɔɛ nso a wɔgya nnum agu ha wɔsa akɔpɛ foforɔ ɛna wɔsa wɔ so ɔhunu wɔsa wɔ mika sɛ braka wɔnya bɛɛ mmienu ti baako fɔ nkɔla nson wɔn nso maame nso ne ne gya ya wɔn nso asa akɔhyɛ baabi wo kyerɛ sɛ yɛbɛsrɛ mu awoɔ bebrebe no yɛka sɛ mo ho nhyɛ asase so ma no nkyerɛ sɛ wo nko awo 7 wana 8 so nana pia sɛ ɔde 4 bɛka ho na ɛyɛ so ama sɛ wonya 4 ka ho ɛyɛ na deɛ aka no nkwalaa ne na ɛtoa so wo atwe break ani sɛ onyane 4 no so so a ɛne 444 sɛ matɛ akɔsi ase aka ne deɛ 3 yo so ɛyɛ sɛ tu yɛwani aka 3 so wonya 2 wonya 3 a gyae nkwalaa no nso pagya ba na ɔmu nso ɛno ne awɔ ntoatoasoɔ no ɛnyɛ wo a na bɛwo hyɛ asase so mu na ne afram place wɔn ama na bɛkɔ akɔgu na le kwa de wiase ya asase beti ma na e kwa e ya wo obi so die obi so enti aso ntimi nyema anyema da enti sa ye besra mu se mene ni hia ye no ayanyem ne yanyem na dan ba ko bi ba ha no mu wo ma wo se 11 no se na ba ko wu empratwe mu IGP 11 36 years empratwe 11 no say jano no wapam no wo manhwe nti wo koe na ya na ni bishop du da bia wo kan munya wo hia wo kuna ne ko na mo ko ware a na o mam na wotwe mo ko dwene ho so jadie e da chan war bone mo ko dwene ho na mo sambra ti mo am ko na mo se mo pa then afi no oto aso afi carry on so hunu ye be sram awo twetwetwe sa no eye na kuase me ko kwase ama me ba ya no a telephone eje tuato sentinte wuro fi me fa kira ha 4000 off e ko wa ya to me enu pe wa no kra nsu yo won so da wo de fa we no bra ne fa nso e sere be me tuma register me courses ye bia ne se ye bia it's 25th October September ho be so no no wa sa be je de aka hostel in mayo won eti ye besra mu o ewiase no emma fom o ye jo 10 cities a day usi wuntimi obetimi 100 no 100 cities a week ontimi obetimi usi wuntimi by the day 15 cities in the obetimi ekura ni bribri fo bia otonwu wa chekini aha nyame na ne ho ekura ni bribri fo bia otonwu wo so otonwu 105 enwo 105 no obasa kwa the charges aka ho yede ma otufo bo mekom so yede ma otufo bo onko na taro ka ba 7 cities no wa yi ye ntrante so we dey say dabi ne board ne boy wa ka de obema e no atonwu mu no ndinka wo je 100 ya senkeye masa ye besrew se ba ko na akofar mo da so wo a mesrew twa so wunya se me ye fo mo adwuma me eno an ye na na ko ye mo di dem a doctor for the lawyer for school no eno a okua adwuma no enye okua adwuma nya adwuma fo wo ye okua adwuma ntu di sika ye fro na no so tutu aburu ana wanga so tutu aburu no waton on twamu ba roba besen nson on fan ko sinkola no ye me de honam gina ma ye besra mo amu bebrebe no bebe wiase kon ye se wiase ye se ye do 7.something billion sila nyema ye ntimi nso nyema da ye nwo hya sase so ma ye ntumi nye so ma da no am free for suba na me tra asen wa ne fo no na me hwe ewura ida wo sa yo no mudua mo da be no nipa wa betra enti esro twaso nanya hoden ne fa hwe nkoda no enkola enumi se nyame ama sister ya dwene ma na amfa nkoda imienu ankoto adwuma ma o ma be ye bed hwenketo amiensa eba ye bompa ese mienu ntimi nsua enwie no mo meboa ma mi no mo because papa onye na dwene se nketo awie a obeto awo so onye na dwene o hwe na sero tia dada no se ya ba wa kunkonza onye na dwene
yɛbɛsrɛ mo mmarima no a mobɛ wiase no monsusu na awoɔ no yɛmfa nkɔ baabi a monyɛ no kakra wonya mmiɛnsa na ɛyɛ ɛnan koraa na aboro so yɛ nan ho sɛ nan deɛ ɛyɛ normal ɛtufo bo ɛnɛmmerɛ me dɔɔso awo ho so deɛ a sɛdeɛ deɛ ho so kora ho so deɛ a ma go say ɔno 7 wobɛtumi atake 7 yɛ ho akɔsɔ bɛtumi waka kyerɛ sɛ wobɛtumi ɛkua bɛtumi six na ɛkua sɛ 6 wobɛtumi wosɛ wobɛtumi ɛfa ma ha ɛndu saa kɔ na wosɛ wobɛtumi 5 ɛndu that field 5 ne yɛ ka no wobɛtumi ɛndu ha ɛnti yɛbɛsere yɛkyekyɛ mɔsa ɛma mu 6 ma bi 5 ɛnti ama na mede ma no si yɛnkyea nananom a ɛwɔ dɔmpem asen dɔmpem yɛn na kan Japan kurom kɔsi ade na mo wɔ hɔ yɛka nyamsɛm fɛfɛɛfɛ nti nananom yɛkyea mo awurade nhyira mo nso ama nananom preach the otu ama miliki ko mu happy birthday nkoma minua bi Mrs. Ata House of Folk omo keeper no friends Richard Ata on the wife goalkeeper ni yiri goalkeeper ni ball chi ana yes me kram ref mi amenya nyame on sharp no ya okese otimi chi Mrs. Ata wa chi no dada the skin is nyame on sharp Mrs. Ata ama papa obetina anam nim so obeka asembia ma o se ye dey free from obanyina no na me hwe ne ye na nim se eja obeka me ehun se wababa we emi so onche da anye papa bia sa na so me ehun ba bia asema na oka na me ehun ne ti ehun ne kon because ase obisa na asema no de nam na besi ba bi foforo ba me dey ye se wa wunum oben so yan ebi bo no ho yan ka bi nkyere because oba one be ma atena wunum obi anka se enkotwempena na se nsa ankoware unim se ye den abesa akowo so awo no me de me awo bebre sa minim eya na me hu ana me hotete me fashion design ampa o me hu ana me hotete me so ho enti unim se 5 no na wonsa besoso no na nko atwa so eni esempna na abetwa no abon ho bai na awo bebre sa no se wo na se ni nyina sa begu nse mema ni bi wo ho a minim so ne ja no so ne hono be ma no so ne ja na ya na bitterness ne ye strong oba ne ja no oba ne ko ja be ma na be ma ne nka ko fa mpena okay ba se ono no be ma de ya no mo so mo esisi sam na wo mo so no mo ne so mo do mo right say o mo chi be ma ne so ware mienu what ya say eto no do feel say ono oye we say wo say e wo so ono mom etwempna so what ya say ba wo oba no be ja ne dia ompene eti bitterness bi o je so mo de konkra ne so ho so mo de kon ebufuo ne konkra ne so nti ehwe ne bibia no ubonse na be problem me sa na me hu no je yakoso nyina no timu se na ompe so oba be ja no we ja ne nti sa dia ne me de nkra no e be twa so ba o de twa so no so wadwen hu se beju mre bia ho so be hia nkra me kai me na eye in fact me hwe ne ma bebre enti ugidi se me na se de me wafa mo ne me ma me musikukuru ye eti sanko wan hwe ne ma aka ye ne ka be se me de wo to onom na won hwe ma wa na wo bo ho due because e beju sometime no wo be hia nkra na ho so no mo so be che o se ba bia ye su eju ye ma me ne hwe enti ye ma me ne ye kohwe no enti na ye se Father's Day ju ye se mo de tawo na na mbenya ye obi a na benya sa tawo no me me wo se ne amrante na ba no se omo so so omo ma me ho omo ne ba me tai shi amrante ko na ba PTS se ya mema do so chema o what eti mu na mo na ma ya ma dwen se mo hwe ma no eda mo akasama anim o eda mo akasama anim fi se enkra ne benyini amanyame so do masi baby pa na nka the age of oba panyin em so oba se 18 or se 20 I don't know ah wo sa wo man panyin fo no na na oba na ka no e man panyin fo no kra no wo hwe wo mo de ode ne to no na ehwe no eti wo da wo de ane se bi wo beto pa na de wo sa na de wo ye wo so ya na de me ye fuom djuma e bo ho safo hene na eti omo mo ye fuom djuma omo hwe omo ma ye ni mo ma bebro omo ye fuom djuma na omo ma ye titiri o man mu eti se wo de bo ho safo na fuom djuma na me yo e na fuom djuma 15 cedis ya wo kan ye cheke papa wonim ka wo de 100 cedis enkra miensa 100 cedis asene boarding enkra miensa na 100 cedis kwa wo ya ma o ma miensa kwa wo mfere
on ferry ramians and nemrim Adriana san on better day and 100 cities no ramians a bay 100 and Kobana de man no was and the minya 15 cities a day a couple 105 it is and on 105 and the other one city better so what they check one city no crap by 7 days cry 7112 yes so my when it be bra o ma ponchiachi when I told sano it's me that me ababa mess ba ku ya wa waka wa ye twa so awo ni twa so because they say near me why den say o mo mo ska kra no na wa hu sika ni kra wo bebre sa no ntwa so de wo hia ni say no so pa wo e wo so ma wani da ho say bia ne say onye hu nuen na abefa wo ba panyin ne kwa hwa ho chenko afa to so because be ma no ukwa bia wo fie enye didi atem no so na be ma na hwe nkra no enje ne onim se wo kwa de ene wo kwa akọ no boko na je so ho na se okoko ye akaka bensam so de ene waka ajiro no enti twa so ba ko pe ye wanya aka hunya twa so na afi ma wani nda ho na ye wajuma na fa hwe ho ma na emema ne bi wo ho no ma omuno de uja o mama onko sa wo oba pa me da se pa Danny Herbal and Trading Center e wo Kumasi Ashtown emrom ben Danny Farmer no ya kwa na kwaje pomodin a ejane na so bibidro kroje wo ma hwehwemu de bia ba edwa so Danny Herbal mese no ne litu malaria ho mre ene joint ya wo nyina join this adawani so typhoid ne ade ne nyina maunsanka Danny Herbal mese afei Danny Tone Herbal mese de woni moja oba kwa fiche ne mankoyie ene de nanse wontumi ne de mojadra obetimi do ho atoso Danny Natural Herbal Capsules memedro eboa yi usisi mu amaman to sisi yade ne nyina ase ma wo so be ma watimi agoro apem akonkan Danny Herbal Ointment wo ananse hotutuo awo ne ba na kyesa hotutuo age waboso no wo so ma wonsa enka bi eba ne prostrate edro no eye Danny Prostate O Capsules ne nyina e wo dwaso wo ba apem for de ma akora no fo ne akora wonyanya mfinsha enkro entwe ne ho emfi enroi e ho 0244364651 0244364651 Natural Ventures Emma Congo Ointment and the fresh feminine wash and the fresh nintimana you should be no share sakana na create na na create the fresh no so ageme so ama the fresh na just say nyina ya fresh na na create the fresh ama the fresh enye no there's a fresh fresh yeah the Congo no fresh yeah the fresh ho pa bia mu anu atetia hem what ashim we do ohia ya asawa na de ashim na ya wese imagine no yankongwa ya mema no so mo pede achi twitwi baby za kama ti Congo ne de ya Congo intimate kama fresh afesa pompo bonso a utimi eto so na apai pompo ne kama ede ama pimples ane kwaratiro kakarere na ntama propro ne nyina eye Congo ointment etina na ye de Congo ne siesie ahemfie ho no ma ukodware se ya na wo de the fresh feminine wash na de ahohoro ho nti omo wo pepo kinu se ne de nti simple cry we de ho akono wow kama nti eno ano utumi ya anu bomski ntafre hemu ni nyina wow na jesaye kama Congo near the fresh na ohoro pharmacy ni herbal shop bia e wo bia wo mo eton ti wo so pe bia tu afre 0249017101 na ya obi na o si se de o person ye nuoma pa o person odi po o ko sister no na eh kama munyina kama na ya we have you na de ye dey eh ya dey say ina duwa o do de we dia doctor de baba atia mi onu ma sam ka doctor wa sumu akongo the fresh and a fresh ke kabom fabra ye nai ye fanya fresh 0249017101 0249017101 afema hu sa frɛ for mo frenti ye bia homa no e de atom hello we dey bia ka se frɛ Paomia bamana kojopoku atensuma kempa baba memisia masedo you engineer be pocket so tie me de ko ma nkwaso asesime tie mama in fact me tell me bia ye besre awu fon mu bi ya die wa seven vata eja won wo akora be wi aso
you say yen wa toma ugwan was mato we are this can the party pa so oto ewu yo asoma kura waka you say papa what tomba tabua so tike krembu eja yes bro encouragement so anse nkwana bebeto me nkwan so hwe yo ye be so we eja ye pa cho we obi wa so ni ma me dia mi sure say enkwana dia ubepe fapum dia de yaman kwano enkwana dia ti mu ye ye sensa de bia ememe bi mu dia ba we so a omo haye unye nyema ye ma me magrao Meda say hello. Hello. Udi baby akasifre Andrews. Amani papa si bunshi muke. Ye be si ni abe man se. Onhwe na onhwe enkwala no. Ni bi won ma intweyi. Ye memba ni bi won intweyi won afem. Na oba no so me kaka kire no. Hwe se akwa wi school be me se odi ni be yi school. Esa na waliga ya bentino. Ma me na kansem e be kire enkwala no. Amma mama ni wani sindi wol ma wo kituni na ne papa no e fa be bi right to wo dia kula ko tuo gum isi so be papa na mane no wa me papa na mane wo nkasa wo gina utumi so ke so ba tutututu ana meye ne meye twani yesusa no ho na ye papa no na ye mama enu kan sembi bi kire ya ye ni be ye mema no ani ye hu se ye ni ye papa mo ye na ye right ba na ye ni mama mo kan fa be bi won ma na ye wo mutumi kan sembi bi chi yitim ebi na mama na ye no ba wo nyini ya ba ye be na wi a e ho na wo hu se e fa ba bi na papa no e right e wo de na wo ye no nti oba no wo ye e wo nsema ya no keka de sire enkwala no Akoma FM 87.9 And I say hello. Hello. Good evening, baby akasifre. Good afternoon. E fe no mra samam ka se fla santi mampon kro ba ko e fe ho boso fo. Okay. Se oba ne be na mu ja wade a na mu nya atamfo. Eti enkwada wo montem de mo ye bibia wo se mo ka mutri epam ho na mo gene emom enya ba wo ba ne to na mo eso ba ne anamo otu ye no enya na mo bone eti be ma no won pass empa bi so bo na mane so mo na mane na se de so wo ye eti so ba na ye kwa enka wo se wo kwa ne chen akoka se bia o acha radio me Serwaa na me ho apa ho Akoma FM 87.9 Kumasi e kan ye kai na kan watua animanim emeje entro emetwetwe en ayi kate en wan kan kire me en wan nyim se watade e da mwati So Meda say hello. Hello mama. Good afternoon. Good afternoon. Udi baby akasifre. That's for me could ya san chat me also. Baba na mitio. Mama, the main thing na say papa no ade no omo ni nko kwala no mama mi e mama no bibrani funu hu ni se me ma mi bae papa jaye awale no mama idube bi ko papa nchen a afi ni ye kula idube bi ni papa no ni panu emuwa nti mama no ya yi ni fe free tinim te ye ni ma ni jaye a enkwala ni de omu ye muja omu ye ma da ke no omu le pe ye ni ma ni jaye na se ye hwe enkwala no sembi ye ka won ba ye ho a enya nwanwa se omu ntie ho ma mi ni bibiri se bi amonko papa woni ade de bi ya ye mema no achase ne ma ni be gya yi fi nkwala no na nkwala ne nam mama me de awalije me mama ni papa gya yi no ya bele wo wi ate pa nti ni wo bi se ye sa ami nti kula nkwala mi nka me nkwala no eni obi ne won ka me no ma no wale ye le ni so e fi nkwala no ko na me ka wo ba no ko ni nkwala no o mo ne me da ati nti mema no ye ka nkwala ne die ye be so wo mu ye nkwala no mu ni ga pade se pa mama mu program na mi nshira mu pa lega de mu kafie e mani bi so tie ni se o senka me ba ko ma en so gana me ma na me ba kwa ye be ye ni because obe bi ade odin ye aya bra papa bra ya bra wate bra ya wo kuma si asokwa ya ne mo no na edi anim hwe se de tie bia no de fa bra na ba fo emo ya da se hello mame ira Midiane Anusika Abranti Atosu Esra inside. Okay. Ye papa na ye sere na asem no famila. Obana na asem o den kwa de obeka bia ma no nti womla ye sere na womla. Kakra America ne se eya na eya me wanwo se Nyankopon ade we se mo adwene ho a. No na wo mo nhwe ma no. Tankrofo ne so letimi wododo. Eye de ya. Wo mo nhwe ma no, emema na wo mo nhwe ma na ebinum no. Wo mo nzu na oni oba chi ya no anyim no oni oba chi ya no anyim no
wofre so no obesia na wonye no wumi enhwe nkwala no mutem bia mani bre no me nyina so bi ntetem bia papafo no me tisafo no emma mema me ka ho sa na bia ka ho oba so woni oyiri ejaya oba enya otamfo wona ode ne baaye nti asedye se wansi bukura na wa fra oba no tfoye no anuska miniska na so misika wansi bige na we tsaye na me so ma hwe na me diaye dan se obeyi wani ni watu na ho papafo yesre na me ma me no mesre agwon dia so wo bi ka ho because ebia na de odi na akotena se sia no na ebia wo hwe ne ba nti se mo ka se mo wo bi nka ho a wo bi nka so timi se de oni ne timi hwe enkwala ne dia wo bi nka ho ema no anya sa wo dia wo ebia na de oni ne timi nso no akojai nti na ne da so so me da say hello good afternoon Budi Nana okay the very big question you know that I want to teach okay so ban be ma wo a be man ko ase de so ban and plan ni na na say so ban so bo bi ye nyina ye ba nti yesesa wo ban so bo akakra na ma ase de no ya de ma ma kra mu ntumi nye hello ese ye nyina ye boa ye hwe nkola no 87.9 the other program program is paper I don't say basa we people carry you be man so wa mama menche papa hwe se ema de ma ade amoye eye school fees na adidie no se yareka akwa no betwetwe ne se oba wia wo bedidi anwumre wo bedidi o sra o sine niema o wetiri nyimfu nyina mapa he wo de ebobo bra na bedu ha e beyi wa no pa won heba won heba ahu na ka papa wo heba 100 cedis a week no kra wose wonya yensa 100 cedis a week 100 cedis ankola miensa wo ama miensa 100 cedis a week wuntumi mfa ma o ma enidi asemuni adi ne obema na wudi yaba so amira example profit wa mu house no afiye gawade mama chia mia makonta na yawo woni no keni sadina ando banana omnyina wo Amsterdam kwa mu no mufiri misawreko awo New York City chiao na nyabe yebesre so mu wo mu wo ntimi hwe ba no so wo so pa so wo fro wa hu bisi wo sifom ugbo ndio kwa wo sifom ise duye nya no ewo so ase na wo sifom so wo enkola miensa mu kwa ma sa kwa foforo ya mu ye kura mu be wo mu na de wo ba no wo na be ko su wo di ka wuru ti fie de wo wuru fo na be ko su na ti e be sele ma no mu du obi a wo ma hu ban e je se wo bia na ko fa no se bi kwa champagne be na wo ni ne wo adai Eda se Sarpong hello me original Nigeria yetio beautiful chama ko be na uba kuchia Divishi Babishop da kuto hakufa Babishop oni da mo bia tu fifisi honon ka sampra eni so ni chiam me he bia sa bi se bin je so duma bi mo ma bi san se ho se ngani ko ko bi se bre he se ba ka sia ni fifi na o ti ni da mana no kasa ni bu afua ma ni ti ni ho no trese ihe di ni anfa ba nko program ba o yi ni ya ti ni bi ata ko program so after that I can card na fie o me ma na nhwe ba no so ba so a wa mpega na wa mpama ntisa se ke na o ma ba ko so no ti mi sika be ma no onko ma nze ni ka no so nka bi mu ano no he ni ba na no bi aba ni koko o da city so me da se last call a wudi baby a o ka se free ba ba na ni ma so wa santima pon ko fi ase no tanko ni aba ewie ma me mo no abedwafo aba so eni dwumadi a modi ma na ba bia me ni aba ko si a wo bia ma me nto ntia kese ma ne pa na me chia me kron ko fi ase ma nyina me ni aba futuro ni ede ma ye nua mema du bi no ho sebi ba bro so hwe wo ba ma ni di ya da chi wo besiro
ɛna sɛ deɛ wonni bi koraa sɛbi abadeɛ ɛyɛ fɛ ne sɛ wobɛnya bia na ade ama maame no sɛbi o awadeɛ agu koraa nkɔla ne deɛ wɔn yɛ wo dea nti kwanya bɛfa so a bɛdi di ama nkɔla ne deɛ die no ɛna papa yɛ sɛ wohwɛ na wɔbɛyɛ nso so wonya wɔasi di bɔ wɔbɛbɛtumi de 20% atɔ so na nkɔla ne hwɛ no akɔ yie na sɛ koraa sɛ womfiri maame no ɛne nkɔla ne deɛ mgye di sɛ papa no ɛmmoa nti woyɛ bɛrima a tiwani na hwɛ wo ma yie na daakye wohwɛ wobɛma ne di yie a daakye wobɛsere medase me nuaba Enso medase hana brema kwan ma enadwo ebobo so mede to so enan afimpinu ne aduonu emiensa kuma musem dwumadi ade be so mo ne de nyina esie abusia pani same echampon Pepe Suarez Seraf Emmanuel Owusu Little wo nyina aye ready Akoma Sports ena edi so medin ade ama Serwaa Sarpong wote na nakua koko Pastor Julius Obapa akoshe sikapa an ena fei Evangelist Samuel Mensa wote wo nyina enka producer Ishmael Haywood nana yaw ene belucha dama wo hwe yen wo Facebook eso sabre de Ghana nyina ne asantema nyina sports Akoma Sports ena edition